Sika. Nti sɛ ɔwɔ ne maame hɔ a, sɛ ne nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔka kyerɛ no sɛ ɔde no akɔ akɔma ne girl. Na ne girl no a ɔde no akɔ akɔma no nso no, girl no nhwɛ akwadaa no yie. Nti wayi wayi no afiri saa girl no hɔ san de me me ba no asan akɔma ɔbaa foforɔ wɔ Manso. Ɔbaa foforɔ a ɔyɛ ɔno ara ne girl. Ne mpena ɔtɔ so mmienu. Ae, ɛwɔ Manso a ɔyɛ adwuma wɔ baabi a ɔsɛ ɔno na ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ Manso. Na wakɔ akɔhyia girl bi wɔ hɔ a wawo tre. Ɛna ɔne girl no kaeɛ na girl no ate no ase na ɔde me me ba no akɔ akɔka ne ho. Ɛna mese wodeɛ mesrɛ wo ɛnyɛ hwee maba me ba abɛgye me ba nti wodeɛ baabi a girl no wɔ biara no yɛnkɔ na mengye me ba na menda no ase. Meyɛyɛyɛyɛ me ne maame kaeɛ a boy no ankɔkyerɛ baabi a akora no wɔ. Ɛma that was Sunday no ɔde akyi wase kurom hɔ nyinaa ma me di akyire de akyi nyaa sɛ ɔkɔkyerɛ ɔse ɔkɔkyerɛ baabi a akora no wɔ de akyi nyaa wankɔkyerɛ baabi a akora no wɔ. Wɔde mo maame wɔ wɔ wɔde mo kyini wɔ boase Boase kuro kurom no mu hɔ a bere a nyinaa. wɔnim sɛ akwadaa ni ni wɔ boase kurom Ae, hɔ. ɛde yɛ kyini wɔ Eti fie boase bɛn mu kurom na hɔ na a. wɔde mo wurawura saa no? Wɔde mo kɔ wura Ɔde ha, yɛ nam kaa ɛnyɛ fie kwan ha so, anaasɛ ɔde yɛ deɛ? wura ha sei a, na ɔde yɛ wura ha, ɔde yɛ wura kɔna ha, na ɔde yɛ wura ha sei. Afei na maame ablɛ. Na Bɔkɔɔ deɛ. Afei na maame ablɛ, na meka kyerɛ maame sɛ, wo deɛ ɔnkɔ ne maame mo hɔ, na me mendi n'akyi. Ɛna me maame kɔɔ ne maame mo hɔ. Ɔkɔeɛ na ɔkɔbɔɔ maame no amaneɛ. Maame no frɛɛ ne ba no a, ne ba no ka kyerɛɛ no sɛ ɔntumi nhyɛ no. Enti Tamar akoma bɛtɔ ne yam no, ɔno ara bɛba ne maame no hɔ yɛ. Ɛna me deɛ medi boy yi akyi ara sɛ ɔbɛkyerɛ baabi a mepa no akyɛw sɛ mesrɛ no a, wo deɛ ɔnkɔkyerɛ baabi a akwadaa no wɔ. Ɔde me nam, ɔdu hɔ ase a na wakɔtɔ nsa anom, na watena ase na wanom. Ɔdu hɔ a na wakɔtɔ nsa na watena ase na wanom. Wabisa me sɛ memmɛnom anaa? Mese mennom. Ah! Me ba nti na mebaeɛ, nti mesrɛ wo Yima, wo deɛ kɔkyerɛ baabi a akwadaa no Saa wɔ berɛ deɛ kɛkɛ. na wo maame asan. Mama me maame makɔ ne ne maame no hɔ, boy ne maame hɔ, ɛna me medi n'akyi. Ɛna mese Yima, nti bɔne bɛn paa na mede ayɛ wo nti a me ara mede me ba a wada me yam na me ba bɛfa me ba a, wompɛ sɛ wode me ba bɛma me a wodi Ebia me na akyi? ɔpɛ sɛ ɔnom boro na mokɔ hye soɔ sɛdeɛ ɔbaa deɛ wo ho wonom nsa na ebia wo ho wo ho wo Ɛna ho wode mmoa me no kyi yɛ ayi Yima, wei yɛ asɛm. hmm, bɔne bɛn na mede ayɛ wo nti a woyɛ saa? Ɛndeɛ that day deɛ ɔde me kyi ara mɛbɔɔ sis ansa na ɔde me ne me ne no kɔ ne maame hɔ. Me ne no kɔɔ ne maame hɔ a na me maame ne maame nso akye boy no akɔhyɛ inside hɔ. Mennim asɛm korɔ a maame no reka akyerɛ boy no. Ma ɔka kyerɛɛ ɛyi ne ba no pue baeɛ a ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ ɔno deɛ waka ara na waka yɛnkɔ. Tuesday yɛne yɛ mmla ɔba a ɔbɛkɔ akɔkyerɛ baabi a akwadaa no wɔ. Na maame sɛ hɛbɛ ɛkwan tenten a yɛfiri a yɛaba ha yɛnsan nkɔ mebɛyɛ aba ha three times ne nyinaa wommaa no nhu akwadaa no. Me ne no asan aba yɛnsan nkɔ na tam bɛn biom ɛna yɛasan aba baabi a akwadaa no wɔ biara yɛkɔ ne yɛkɔhu akwadaa no ade sa koraa no a baabi a ɛbɛda deɛ Nyame bɛkyerɛ nti wo deɛ yɛnkɔ na ɛkɔkyerɛ baabi a akwadaa no wɔ. Boy yi sɛ da ɛma ne papa firinfirin na ɔbaeɛ a ne papa baeɛ ɔbisaeɛ sɛ yɛne yɛpɛ dɛn wɔ fie ha sei yɛpɛ dɛn wɔ fie ha yɛnsɔre mfie ha sei ne yɛnkɔ na maame sɛ ah adɛn dɛn na ɛyɛ wo waba waba bɛto sɛ yɛwɔ fie ha ɛba bɛpie wo ne ɛɛ ɔba ne ne me ba ntam nti ayɛ abusua wie nti sɛ waba na waba bɛto yɛ fie ha dɛn nti na woka saa asɛm sɛ yɛnsɔre mfiri ase nkɔ adɛn ɔne yɛ wɔ asɛm dada anaa Papa no se yɛnsɔre mfiri ase, nyɛ saa a ɔne maame bɛko a ɛnyɛ asɛm ketewa ma ɔbɛhwie asɛgyi nyinaa agu yɛn so. Adɛn, mo, wo ne ne, ne ba bɛrima no twe mpena no wɔmfoa so anaa? Ɔmo mfo, ɔmfoa so, ɔse ɔmo ɔmo mpene so ma me ne ne ba no. Papa ne Papa ne maame no maame no nyinaa. nyinaa sɛ ɔmpene so ma me ne ne ba no ɛntena. Deɛ nti? Mennim, mekɔeɛ nso, tam a mekɔeɛ a mehuu boy no foforɔ a me ne no kɔ no, ne ɛɛ ne sister no, na me ne no te kama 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 kama. Enti me, asɛm bi asi wɔ me ne boy no ntam biara a, mekɔ na makɔ akɔbɔ m'akumaa no amaneɛ. Deɛ ɛbɛsi wɔ me ne boy no ntam biara, na mekɔ na makɔ akɔbɔ m'akumaa no amaneɛ. Enti mewoeɛ mpo a yɛkɔ akɔto akwadaa no din koraa, m'akumaa no ka kyerɛɛ boy no sɛ, mma boy no nnto akwadaa no din, mma ɔnnto me tiri nsa, na mmom no, ɔno ara bɛgyina mu apɛ ayɛ atotɔ biribiara ama ne nua bɛɛma no ayɛ me ho adeɛ saa na ntorɔ na ɔretwa me woo yɛ ntoma a wɔn de bɛpue mu yɛ ntoma mmienu ɛna wɔn de bɛpue mu no sista no ka kyerɛ me sɛ ntoma no mefa baako mma no na ɔfa nkɔto ɛɛ ɛɛ wei na wɔn de ba bɛyɛ me baag na wɔn ba bɛyɛ me ho adeɛ no wɔn ntumi nsan nkɔtotɔ ntoma foforɔ nti me nsan fa ntoma no a tu na wɔn de ma mefa baako mma no na mede ntoma no baako maa sista no. Ɛna ɔde kɔe. Nti ntoma baako pɛ ɛna mede tuu me ba no ara na akwadaa yi anya 3 years. Ɛna ɔde kɔtoo bag no mu a wɔn bɛyɛ wo ho adeɛ. Time soeɛ a ɔno ara sister no ara na ɛhyɛɛ date sɛ wɔbɛkɔ akɔyɛ me ho adeɛ. Nneɛma a metotɔeɛ, boy no sika a ɔbɛgyeeɛ a ɔde kɔtotɔɔ nneɛma nyinaa, ɔno sister no na ɛde kɔguu ne dan mu sɛ ɔno na ɛyɛ sɛ ɔmfa nkɔgu ne dan mu. Nyɛ saa me me ne boy no gyae me mɛsesa nneɛma no Nti mo akɔ. mototɔɔ nneɛma for Totɔɔ nneɛma awareɛ no. awareɛ no. Yɛtotɔɔ nneɛma, totɔɔ biribiara, boy no maa no sika ma ɔtɔɔ ataadeɛ a mekɔyɛ kɔyɛ ɔkɔyɛ me ho adeɛ a mɛhyɛ ne nyinaa ɔma Ɔde no ma hwan sika, ɛkɔtɔe? ne sister no. Na adɛn, ɛnyɛ wo na abɛkɔ akɔtɔ na woahunu ataadeɛ a wopɛ? Nneɛma no nyinaa wɔ ne sister no hɔ sisiei a me ne wo Na kasa yi. wogye di sɛ ɔkɔtotɔe deɛ? Oh, ɔde bɛkyerɛɛ, ebi bɛkyerɛɛ sɛ wakɔtotɔ deɛ. Na wo a yɛ wo w'adeɛ no a wobɛyɛ, ɛnyɛ wo a na abɛhunu sɛ ataadeɛ wei na mpɛ, mpaboa wei na mpɛ, bag wei na mpɛ, na obi na ɛkɔtotɔ na yɛde abɛkyerɛ wo. Ɛma yɛka ne sɛ, maame mpo, mefrɛ maame bɔ maame ama ne maame sɛ anyɛ saa na yɛyɛ no. Ɛyɛ sɛ nka ɔne wo nyinaa nkɔ. Ɛnna mokɔtotɔ nneɛma no, na sɛ nka wo na ɛsɛ wɔ hɔ, ɛnyɛ ɔno, ɛnyɛ right sɛ ɔno na ɛsɛ wɔ no. Na mesɛ maame deɛ menni hwee ka. Ɛyɛ sɛ mede m'ani na ɛhwɛ no. Nti deɛ ɛbɛsi biara, me deɛ mede m'ani na ɛhwɛ wɔn. Nti sister yi bɛduu baabi, menyaa sister yi hwee. Sister yi bɛpɛtuu ne me yɛ aka ɛne me ɛko ɛko ntɔkwa a kyɛ sɛ menni ne nua no nya bɛrima no nya asɛm koraa na mekɔka kyerɛ no koraa mpo no a ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie. Ɛno ne wo mistake no. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie koraa yɛ me menkɔ me ne boy no asɛm a sisi a no ɔno yɛ asɛm nyɛ n'asɛm biem. Hwɛ na mansi ne hɔ bio, menyɛɛ sister no hwee, even mpo menyɛ mo mpo a nsuo yiri fa wɔn koraa mpo no, sister yi mede boaa no twe nsuo, boa no si ne nnoɔma yɛ biribiara, menyɛɛ sister yi hwee, sisi a sister no madane ne tamfo ma awareɛ no, wamma awareɛ no amma so, yɛhyɛ date sɛ tam bɛso sɛ boy no kɔyɛ me ho adeɛ a, na boy no ne mako na awareɛ no agyae, yɛhyɛ date sɛ boy no boy no kɔyɛ me ho adeɛ a, na boy no mako na ɔde adeɛ ahwe me tirim na mogya anwum me ne yɛatam me akɔto hospital. Ɛnna me papa ne me maame mampere so ma aware no amba so a, nneɛma no ne ntoma a ɔbɛgye ne nyinaa wɔ ne hɔ sisiei a me ne wo kasa yi. A ɛnti na ɔka kyerɛɛ bɔe no sɛ, sɛ sika bɛba me me hɔ deɛ, nka bɔe no bɛfa akwadaa no ɔmfa no mmrɛ no. Ɔbɛfaa akwadaa no kɔeɛ a, wantumi anhwɛ no, wɔfrɛɛ me sɛ memmra mmɛfa akwadaa no no a mekɔ kɔfae no a, ɛbɛdii me hɔ a, me ɔnhwɛ akwadaa no a mesan de bɔe, mede no baeɛ a, saa nsɛm wei nyinaa sii a mebaeɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ gɛɛ no wɔ manso. Manso no, mefoo kaa, mebaeɛ a mebɛdii 3 days wɔ ha me ne maame mo kɔɔ police station hɔ no, wɔn frɛɛ boy no wɔ phone so no, boy no ka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔno ne breaking day yɛ Tuesday, nti Tuesday na ɔbɛnya ho aba hɔ, ɛna police foɔ no nso gye too mu sɛ yoo sɛ saa na ɔka deɛ a wɔn ate. Nti Tuesday no me, ade kyee Monday no, ɛɛ Sunday mekɔ rɛntee guest house na me ne maame mu nyinaa ɛyɛɛ dɛ ɛkɔkɔ daa hɔ, nti Monday no na me maame ɛyɛ sɛ ɔnkɔ nti megyaa me maame kwan Ɛna ɔkɔɔe. Nti Sunday ɛɛ Tuesday na me frɛ no sɛ time aso me nkoa mentumi nkɔ nkɔtena yɛka no sɛ police station hɔ saa because menim dɔm a ɔno nso de wɔn bɛba nti mo mmra. Ɛna me sɛne me papa ne maame sika na wɔn foo car ɛna wɔn baeɛ. Wɔn baeɛ yɛkɔtena police station hɔ tena hɔ tena hɔ frɛ boy policefoɔ no frɛ boy no a boy no amma. Wamba. Ɛna wɔn ka kyerɛ no sɛ ɔnkyerɛ baabi a wode akwadaa no wɔ Ɔmo ne no nni asɛm biaa, na ɔdeɛ ɔmfa me ba no mmrɛ me, na afei biribiaa so ntwa. Polisifoɔ frɛɛ no wanyɛ dɛn? Wamba. Wamba. Ɔmo frɛɛ no anaa ɔmo maa wo krataa de kɔmaa no? Ɔmo amma me krataa biaa mfa nkɔma no. Nti ɔmo frɛɛ no anaa? Wa, ɔmo frɛɛ no wɔ phone so, wamba. Hmm? Wamba. Polisifoɔ afrɛ no? Wamba. Wamba. Mhm. Ɛna ɔmo kaa sɛ deɛn? Nna me ne me maame tenaa hɔ ara na yɛkɔɔ ɔmo office hɔ. Yɛkɔɔ office hɔ na me maame kyerɛkyerɛ asɛm na me nso mekyerɛkyerɛ asɛm mu. Yɛkyerɛkyerɛ asɛm no mu wie a meka biribiaa kyerɛ no, maame no na ɔbisaa me sɛ akwadaa no, mese akwadaa no wɔ 3 years. Meka kyerɛ no sɛ akwadaa no wɔ 3 years, ɔka kyerɛ me sɛ yɛnkɔ. Na tam a boy no bɛfrɛ biara a ɔde akwadaa no bɛba no, ɔmbɛfrɛ yɛ. Asɛm a madam no etumi ka kyerɛ me Nti no. sɛ boy sɛ 15 years, 18 years, 20 years na boy no mfrɛ sɛ ɔde akwadaa no bɛba a, ɛ ɛ ɛ wɔn mfrɛ mo nka biribiara Eti nkyerɛ ɛmaa mo. me kasa wɔ police station, madam no ka kyerɛ me sɛ nyɛ me na mɛhyɛ mmara ama no. Mentumi nhyɛ mmara ma no nti yɛmfiri ne office mpie. Ɛna meka kyerɛ maame sɛ nyɛ hwee yɛnkɔ. Na wiase Ghana no wonni sika a yɛmmu sɛ woyɛ wei biara. Na ɛbaa ne nka yɛde sika baeɛ a, nka by now nka baabi a boy no wɔ biara no, nka ɔmo akɔhwehwɛ no akye no. Nti wodeɛ yɛntwa so na yɛnkɔ. Na me deɛ me ne maame pie because madam no ne bu afu te sɛ deɛ yɛayɛ biribi yɛn nso a yɛnyɛ hwee na me se maame ma yɛnkɔ. Wa challenge no? Ɛne yɛkɔ. Me challenge no. Dabi wa challenge no. Ma yɛnkɔ. Ɛna me ne maame de yɛpie ɛna yɛkɔɛ. Nti me deɛ meka kyerɛ maame sɛ nka menkɔ. Mɛtena kurom a ato tɛm a boy no de me ba no bɛbrɛ na maame sɛ yɛnkɔ. Na boy no de wi adwemmɔne aba ne tirim no ebi koraa obetumi atetɛ me de adeɛ koraa ahwe me tirim ayɛ dɛn ayɛ me biribi. Nti mendi ɔmo akyi ne yɛnkɔ na medi me maame mu akyi na yɛyɛ dɛn yɛkɔ fo so. Nti yɛkɔ no mefrɛ boy no wɔ phone so sɛ yima nti adɛn ɛna woyɛ saa de akwadaa no akɔyɛ ne biribi anaa nti na woyɛ saa de wi ayɛ because baabi a wote koraa no wasesa wo nneɛma nyinaa atu afiri hɔ. Nka me ne me maame amba ambɛto wɔ hɔ a nka yɛnim baabi a nka wote, yɛnim baabi a nka wote. Nti na akwadaa no ɛhe na akwadaa no wɔ, ɛhe na akwadaa no wɔ nti na woyɛ saa adeɛ wei nyinaa a woyɛ no? Dɛn na wode ayɛ me ba no? Ɔsɛ ɔnyɛ akwadaa no hwee. Ɛna mesɛ wode ɔnyɛ akwadaa no hwee koraa ma me yɛ me yɛnyɛ video call na wode mehu me ba no na mehu sɛ akwadaa no ho yɛ na me nso makoma ntɔ me yam kakra. Boy yi sɛ da. Ɔkate me kɔɔ ɛna ɔde me too blacklist. Ankyɛ na ɔsan bɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ma me menkɔ police station hɔ. Na mese saa nhyɛ no deɛ ɔntumi nhyɛ me sɛ ma me menkɔ police station hɔ bio. Sɛ ɔmpɛ sɛ asɛm no yɛ bɔkɔɔ deɛ ɛnneɛ ɔmfa me ba ɛmfa no mbrɛ me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ Sunday, last week Sunday ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ me membra na ɔde akwadaa no bɛbrɛ me. Enti ɛmaa me ba ha ɛɛ Iboase ɛɛ Tuesday. Me baeɛ na mekɔ da mekɔ pɛɛ guest house ɛkɔ rɛnteeɛ. Enti no mehu sika nyinaa san na mewɔ madamfo bi wɔ boa ɛse na mekɔ no na mekɔ pa no akyɛw sɛ mesrɛ no sei ne sei na asi nti mepa no akyɛw ɔma me nda no hɔ just 2 days pɛ na memfa mpɛ boy no na menhu me ba no yɛ. Na girl no tee m'ase na ɔse yoo wate. Enti girl no nkyɛn na mewɔ aa ɛna me deɛ mede kyin pɛ boy no. Enti me mede kɔtoo ne master mpo anim ɛsɛ nka ne master no bɛfrɛ ne master no frɛɛ no a ɔka kyerɛɛ me sɛ ne master no sɛ yoo ɔde akwadaa Ɔyɛ no deɛ bɛbrɛ adwuma. Me. Ɔtwi excavator. Ɔka kyerɛɛ ne master no sɛ yoo ɔde akwadaa no bɛbrɛ me. Wamfa akwadaa no amma. Enti no meka kyerɛɛ madamfo no sɛ deɛ adeɛ no rekɔ no deɛ boy no mayɛ biaa there's no way sɛ ɔde akwadaa no bɛbrɛ me. Nti sɛ Akoma mampɛ baabi FM amfa no amfa a 87.9 ɛnyɛ Kumasi. yie because ɔdi nkan ka kyerɛɛ me sɛ asɛm no ankɔwie court ɔno nyɛ adeɛ ɔde akwadaa no bɛma me nnɛ ne ɔkyena. Nti yɛ sɛ menyɛ dɛ menkɔ. Meka bia na girl no sɛ menya aboterɛ no ɔhuru m'akoma. Na mese woanya akoma huru na ɔhuru. Mennim deɛ ɔde ayɛ akwadaa no. Woanya akoma huru na ɔhuru nti ma menkɔ na mefa asɛm no nkɔ dan ɛka ne sɛn. Mefa asɛm no nkɔ na mehu da bi a yɛde asɛm no ɛbɛyɛ afa yɛ. Nti no eh, Tuesday no me eh, like mebɛba ha yi mefrɛ no wɔ phone so, mefrɛ no a ɔde me nɔma ato blacklist. Mefrɛ no frɛ no frɛ no ɔde me nɔma ato blacklist. Mefrɛ ne maame a ne maame ka kyerɛ me sɛ wɔntumi nyɛ hwee mfa ho. Me ne ne ba nna awo nti ɔno ɔni hwee ka wɔ saa asɛm wei ho yɛ. Nti deɛ ɛbɛyɛ biara ɛnyɛ. Ɔnim baabi a akwadaa no nso wɔ nti no yɛnyi ne mfiri mu yɛ. Ɛna me se mentumi ntena so because maba kurom hɔ a isi a mada ne bɔdamfo na menam kurom hɔ. Agye sɛ mante sɛ me ba no wɔ ha na mafo kaa na maduru hɔ. Manso kuro kakraka mennim hɔ nso mefoo kaa kɔ hɔ sɛ mekɔ akɔhwehwɛ me ba. Obi na ɛma me baabi da wɔ manso kurom hɔ. Obi na ɛma me baabi da. Ade kyee na madam no sɛ memmra na ɛndeɛ memfa mmɛdan mo. Ɛyɛ dɛn ara baabi a akwadaa no wɔ biara no mobɛpɛ no de no ama me. Ɛna ɛmaa mede baa ha sei. Okay. Aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Yima. Yima. Wohyia no wɛn? Mehyiaa no wɔ Boase. Boase na mehyiaa no. Ɛhɔ ara na na woteɛ? Ɛnam m'adamfo bi so na mede huu no. Wokɔsraa w'adamfo? Dabi, m'adamfo no, na m'adamfo no wɔ ɛka ne sɛn, Asinfosu. Nti na ɔreba ne sista hɔ wɔ ha sei, ɛna ɔse memmɛgya no. Ɛna me ne no baeɛ. Nti ɔno nso na na ɔnim boy no, ɛna mede huu no a, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne me bɛtena. Saa berɛ no na boy no yɛ adwuma bɛn? Saa tam no, na ɔyɛ galamsey, na ɔnkaa sɛ ɔbɛtwi excavator mpo yɛ. Ɔfiri hene? Ɔfiri, baabi a wɔfiri deɛ, Boase hɔ ara na wɔatena ara nti no, ɛhɔ ara na wɔabɔ wɔn bra nti no, ɛhɔ ara na me deɛ menim sɛ Na w'adamfo, ɛyi, wɔfiri. w'adamfo no a ɛ, wo ne no baa Boase a ɛnam so ɔmaa wode bɛhunu aberanteɛ no, ɔkaa aberanteɛ no su kyerɛɛ wo? Ɔno deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ Akoma ɔnhyɛ da nnim no FM bebree saa. 87.9 Kumasi. Nti wo ne no tenaeɛ no, ɛm, mfeɛ sɛn ansa na, anaa abosome sɛn ansa na wonyinsɛn? Oh, me ne no tenaeɛ nyaa bɛyɛ Me ne no tenaa bɛyɛ 5 months a ankyɛ biara na menyinsɛn. I see. Wo wo firi baabi a na wɔ ne no bɛtenaa ɛyi Ɔboase kurom hɔ ankasa bɛtenaa ne so wɔ hɔ. Ae. Okay. Yɛ a na n'awofoɔ nim ahyɛaseɛ? Ae, n'awofoɔ nim. N'abusuafoɔ nyinaa nim. Nti 5 months before a woba abɛnyinsɛn no, ne su na ɛte sɛn? Oh, saa tam no deɛ, wansɔ suban bi a ɛyɛ suban bɔne biara amfa ankyerɛ me till sɛ menyinsɛn a ɔka kyerɛɛ me sɛ menyi nyinsɛn no a manyi no, ɔne me ntɔkwa Akoma ntɔkwa koe FM ara ma mede bɛwoeɛ. 87.9 Ɔse deɛ nti Kumasi. na yi? Mebisaa no sɛ dɛn nti na menyi nyinsɛn, ɔka kyerɛɛ me sɛ na n'ahoboa nsoeɛ sɛ ɔno ɔbɛwo. Ɛna me sɛ w'ahoboa nsoeɛ a, me nso mentumi nkɔyi nyinsɛn no. Mekɔyi na biribi yɛ me sisi ara na N'ahoboa nsoe sɛ ɔbɛwo, ɔbɛwo. but n'ahoboa so sɛ ne ɔbɛsɛ ɔpɛ ne wada. Na n'ahoboa nsoe sɛ ɔbɛwo, sɛ wɔ sɛ nka ɔtena single. Ɛne sɛ ɔkɔkɔfa ɔbaa bi abɛ ɛto ne ho so anaasɛ wɔ wɔne wo ɔse wɔpɛ no a wɔbɛtena fie hɔ no ɔka kyerɛ wo sɛ bɔ ho ban because wɔnya Daabi. nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ ba. Wanka biribiara saa nkyerɛ me. Ɛna moda nso a wɔmmɔ ne ho ban Daabi. nsu hwee ɔkɔ no raw ne ho ban a wɔde agu mu but Akoma wɔse wɔnya FM nyɛ ready sɛ ɔbɛwo ba. 87.9 Kumasi. Ɛdeɛ ne yɛde woɔ wo ba no na wokura ba? Ae na mekuta ba. Aha, ɔno ne ba no, wo ba no ne wɔkura wo? Wo Daabi. ba no aba hyɛ wo yafunu mu, ɛnyɛ ɔno na ɛdaeɛ. Nti sɛ wɔntumi, eh, wɔnyɛ ready a, like, deɛ nti koraa na wɔbɛha obi ba? Me saa nsɛnsɛm no, ɛyɛ a na mmarima no ka a, mente aseɛ. Ɔkɔtɔ aduro na abrɛ me ba, me na manyi. One, sɛ wo feel sɛ ebi a wonyɛ ready sɛ wobɛwo a, wo ne ɔbaa no bɛka. Ebia menyɛɛ ready, enti no bɔ wo ho ban. Ɛhaa, nti wɔne wo bɛda na wɔatɔ aduro, emergency contraceptive bi na wɔde ama wo na woanom na woahunu. Na woanyɛ saa nneɛma nyinaa, wo nso wodi a na wode agu mu. Na seesei a wose wompɛ ba no, woakɔ hospital ma doctor aka akyerɛ wo sɛ wo hwewa mu madwoa no bi nnim, enti nyɛ adeɛ a wobɛtumi awo ba anaa? Anaa wo ho agyene, low sperm count, wontumi nwo. Ɛyɛ a na mente aseɛ. Enti wo nyinsɛn nyaa sɛn ansa na wɔka kyerɛ wo sɛ kɔ na kɔyi gu? Wo nyinsɛn yɛ a? Me nyinsɛn a mebɔɔ no amaneɛ bɛyɛ eh, na manya sɛn 2 months ɛna ɔse menyi, ɛna mese me deɛ mennim yɛ na menyɛɛ bi da, mennim sɛ mekɔ akɔnom yi na makɔhwere me nkwa na magya me ba no hɔ deɛ, ɛno deɛ mentumi nyɛ because menni obi a ɔba bɛhwɛ me ba no Na ama me. ɔkɔtɔ aduro de maa wo sɛ nom. Na Na mannom. saa bere no a na nea woretu afiri baabi a na wowɔ no aba ne aberanteɛ no aba abɛtena no, na w'awofoɔ yɛ aware sɛ wo ne barima bi na ɛte wɔ ɔbo ase hɔ. Tam a mereba no deɛ, na m'abusuafoɔ no, wɔnnim sɛ ɛɛ baabi a me. Sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛkɔto akwadaa no ma no twene ne so, fa no brɛ me kakra na bɛɛ week time no wasan abɛfa no, na afei deɛ merebɛfa m'adeɛ a, ɔde no akɔ akɔma ne girlfriend bi wɔ ma kyɛ sɛ asɛm bɛɛ koraa na yɛhunu no sɛ nti yɛmmra berɛ a na mebisa no question no nti ɔba no wo ba panin no ɔno ɔbaa anaa bɛrima ɔbaa nti wokɔfaa no ɛbɛtena fie hɔ anaasɛ woankɔfa no ama? Mekɔfaa no baeɛ. But wosan de ne kɔɔe? Mekɔfaa Anatam ne a baeɛ. wonim yɛ nyinaa no na ɔba no da Mekɔfaa ne fie hɔ? Mekɔfaa ne baeɛ. Mebɛnye mu no, afei ɔmpɛ me ba no anim ahwɛ. Sɛneɛ saa berɛ no ɔdɔ foforɔ hunu nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi kyerɛ wo sɛ ɔdɔ wo, ɔdɔ wo ne w'ayɛmmoa nyinaa. Oh, I see. Na me Adɛn saa berɛ no a na ɔse kɔyi nyinsɛn no to gu na n'adwuma abɛsɛe ahokyerɛ aba fie anaa? Oh, na te sɛ dada no a ɔhuu me no ara, deɛ ɛteɛ no ara. Afei ɔse memfa me ba no nkɔ nkɔma ne maame. Na mese ah, Ɔno ne me maame? me ba no nkɔma me me maame. Na mese nyɛ maame hɔ ara na ɔwɔ no a maame kɔkɔfaa no baeɛ. Ɔse ɔntumi Ada nhwɛ. akwadaa no wɔ ha adwene? Me ba no ɔha adwene yɛ. Ɔnya mfie sɛn? Saa time na Maabena wɔ 3 ɔwɔ 6 years, sisi ɔwɔ 9 years. Aye, sisi ɔwɔ 9 years yɛ. Ɛna mekɔkɔfaa ne baeɛ. Mekɔfaa ne baeɛ mu hɔ, afei me ba bɛnye mo yɛ no, afei me ba no koraa mo ɛna ehi. Ade bi a me ba no bɛyɛ bi a ɛyɛ ne tan koraa, ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu akwadaa n'anim. Ɔne me ko yɛ aka me ba yi ti koraa hwee dan mu. Ɛna me tam maa adeɛ kɔkɔ maa me maame sɛ ɛhɔ ana wɔ ɛna me ba ɔno ara na ɛsɛ mbɛfa ne ba nti ne gye no. Na wankasa gye wo nana na ɛtete wɔ adeɛ. Nti wonyim yɛ na borɔ no starteeɛ? Aye. Nti Daabi, menyim ne deɛ, ɛno deɛ, na osuro sɛ ɔde ne nsa bɛka me. Me ba bɛwoeɛ a mekɔwoo me maame mu hɔ. Mekɔɔ me maame mu hɔ sɛ mekɔ akɔwo aba no. Saa time no na girl yi a ɔde me ba yi kɔmaa no no, ɔstarte sɛ ɔne ne twe Wokɔwo mpena. aba no? Aha. Ada ɔwoeɛ no wokyɛɛ wɔ maame hɔ? Ɔmo kaa sɛ menni 3 months ɛwɔ me maame hɔ yɛ. Nti mekɔɛ Nka mu ɛna wokɔɛ no Mekɔɛ ntumi na me wɔkɔfa baa foforɔ ɛne ɛsɛ tam a wokɔɛ na baa foforɔ hɔ na akɔtuu no? Daabi, daabi. Ama mekɔ ne Bɛrima a wokɔ wo aba ɛyi wantumi antwɛn nti wokɔɛ no ɔyɛ wɔte hɔ kɔ a na ɔni gɛ Saa ɛnyɛ possible. Tɛm a me mekɔhuu ne deɛ, na ɔne girl bi na ɛte a na ɔyɛ nurse ni a na ɔde no kɔ school. But girl no, ɔka kyerɛ me sɛ girl no ɛyɛ wei, ɛstarte sɛ ɔbɛpɔn ne ho no, girl no sɛ ɔmpɛ ne bio, ɔntumi ne ne ntena. Wogye di ɛnɛ yɛ nokorɛ Ɔntumi ne deɛ ne ntena yɛ. Nti ɔne girl no gyae yɛ sɛ wɔbɛfa wo? Ae. Na ɔne girl no agyae. A girl no wɔ school. Nti mu hɔ no a menye mo yɛ no, emu hɔ no, ɛna deɛ na ɔyɛ no a ɔne me ba no, kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ me ba no koraa na mede no kɔkɔ ma me maame sɛ me maame ngye no. Nti wakɔ wo Sɛ aba? meyɛ ayi a, kakra nkakra menya bi a mede bɛsɛne akwadaa no ɛna me maame gyee no a me maame hwɛ no. Nti me me time so mu hɔ a menyaa 9 months, na me 9 months mu na mekɔɛ sɛ mekɔ akɔwo aba. Because mentumi nwo hɔ nti mekɔɔ sɛ mekɔ akɔwo aba. Mekɔɛ no, na frɛ no mu nyɛ. Ebi wɔ hɔ a wofrɛ no a ɔpɛ a na ɔfa, ɔpɛ a ɔmfa. Wofrɛ no sɛ wo sika asa koraa no a, obi a me menyem no a yɛ wei no, mefrɛ no sɛ me sika asa koraa, ebi wɔ hɔ a bɛyɛ one week. Nyɛ maame na ɛbɛnoa aduane na wama me bi adi a, na ɛyɛ sɛ mete hɔ. Ɛna wokɔ nso koraa wanya akwan sika biara? Mekɔ deɛ, sika a ɔde maa me sɛ memfa nkɔwo ɛyɛ 3 million ɛna ɔde maa me sɛ 300 Ghana cedis? 3 million. Fa kɔwo. Sɛ Baa no watotɔ ho ɛna nneɛma nyinaa na wie? Matotɔ me ho nneɛma nyinaa awie. Ɛna ɔmaa me 200 cedis sɛ mekɔ a nkei sɛ adidie mu ne adeɛ na memfa 3 million nto hɔ nti awoɔ ka me a na sɛ me sika sɛ ɔbɛsɛn ne mu bi. Afei ɔwɔ a ebi wɔ a bɛyɛ week wofrɛ no sɛ wo sika koraa asa koraa mo no a bɛyɛ one week, 3 days, 4 days na ɔnsɛn ne wo sika ba. Maame ɔno aduane a na wama me bi saa nkakra nkakra ɛna me deɛ mede bɛyɛ dɛ me ba bɛwoeɛ. Mewoeɛ no a mefrɛ boy no, ɔsɛ wɔwɔ site nti no ɔmo break a ɔbɛba. Ɔmo break bɛyɛ one week, 2 weeks, nti yɛnya bɛyɛ 2 weeks ansa na Ɔne ne sister pɛ. Ne sister yi a mekaa n'asɛm yi, ɔne no baeɛ. Yɛyɛ wo CS anaa wowɔ normal? Mewoeɛ. Ɛne no baeɛ. Ɔne no baeɛ no, yɛn deɛ menim sɛ wɔn ba, wɔn ba aba abɛyi me api ato akwadaa no din. Wɔn baeɛ a, ɛse ne sister sɛ ma ɔyɛ ka ɛɛ ma ne sister sɛ ma wɔnto akwadaa no din na wɔmfa nka me ho adeɛ yɛ ho. Boy no sɛ ɔno ɔnni sika nti nka ɔpɛ sɛ ɔnto akwadaa no din na ɔntu me tiri saa. Ne sister no sɛ daabi, ɔno ara bɛgyina mu ma ho adeɛ no, waboa na wayɛ me ho adeɛ. Nti me maame mpo na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛte aseɛ. Me nti me deɛ me deɛ na menim sɛ nokorɛ na ne sister no reka nti meka kyerɛ me maame sɛ awareɛ deɛ ɛyɛ nti saa na sɛ ɔka deɛ a ɛndeɛ ɔmo nte aseɛ na yɛnyɛ saa. Nti boy no deɛ na ne bo afu paa manka a na meboa. Ne sɛ na ɔmpere deɛ Ɔmpɛ ne wɔn yɛ saa no so na ɔmpere adɛn? deɛ ne sister no reyɛ no Na so. adɛn ne sister no na ɛhwɛ no anaa? Daabi. Okay nti ɔno ara na ɛyɛ bɛɛma no sɛ ne ho nso na n'ahoboa nso n'akwankora esi dɛn na wɔn pressure no sɛ kyenkyena nso wɔnware wo? Hmm? Nti deɛ ne sister no ka no ɔno deɛ ɔse ɔno deɛ ne ɔnni hwee ka sɛ ne sister nso ɔbɛboa no deɛ a ɔnni hwee ɛyɛ den ɛka nti afei ɔmo wie yɛ ɔmo kɔɛ baa time a wo ɛɛ aduane ɛ like sika mba ebi wɔ hɔ a bɛyɛ week wei kura sika mba Na kyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo anto din no nti ɔmo san kɔɛ. Ɔmo san kɔɛ. Ɔmo san kɔɛ. Nti ɛwɔ mu ara ebi wɔ hɔ week na wasan ne sika ebi wɔ hɔ ebi wɔ hɔ koraa afrɛ no a na wadum ne phone nti na baatan bɛyɛ 2 months na mentumi ɛkɔm no dɔɔso me maame nso no afuo a na ɔyɛ no ayɛ wei asase no nyinaa ɔmo ayɛ wei nti na ama ɔnkɔ ɔno nso ɔnkɔ na ebi mba because ɔno nso yɛ ka akyire ɔhwɛ yɛ ka akyire Na de me na wotu me kɔtena mɛhwɛ ne no so no. na wonyɛ adwuma. Me wuiɛ no deɛ na menyɛ adwuma Ba yɛ. tɛm a na wo ne no te hɔ 5 months before a wo ba abɛnyem no na ayi wo woyɛ adwuma. Menyem no wei akwadaa wei na mentumi nyɛ Na adwuma. me se before sɛ wo se wo ne no tena bɛyɛ abosome num ansa a Me ba woanyinsɛn bɛhuu no no. deɛ na meyɛ adwuma yɛ. But wohuu no no wo gyae adwuma no Na yɛ. meyɛ ɛna mede bɛnyem yɛ na megyae yɛ na Ɛno yɛ adwuma mentumi. bɛn. Fine afternoon. Papa na ho te sɛn? Na wo ba adom o na wo nso ɛ? Yɛda Nyame adom, me nso me ho yɛ papaapa. W'adaworoma awia mefrɛ wo anyɛ bɔne. Yɛn nua baa bi yɛfrɛ no Gloria Ofori, menim sɛ edin wonim paa na ɔde abɛto yɛn anim awia yi sɛ ɔne wo awo na akwadaa no baabi a sesei wɔwɔ no ɔnim. Mepakyɛw ɛyɛ nokorɛ? Ɛnyɛ nokorɛ. Mepakyɛw ɛnyɛ nokorɛ a kyerɛ mu kyerɛ me ɛ na mehu sɛ nea ɔkaeɛ no wɔtwa me ntorɔ. Ah, deɛ ɛteɛ ne sɛ, me ne me ne no awo, na me ne no awo akora ɔwɔ 4 years koraa. Na ɔwɔ hɔ ara na wabɛto akora no atwene nso sɛ wayɛ ne papers awie, ɔrekɔ aburokyire, ɔrefiri Ghana ha. Na ɔsan ka kyerɛɛ me sɛ barima a ɔne no te no, akwadaa no ha adwene nti no, ɔbɛtumi anam akwadaa no so ama barima no agyaa no, na ɔde akwadaa no brɛ me sɛ wahwɛ no a wabrɛ. Ɛna me nso megye akwadaa no, agya me ne ɔna awo, na ɔde no abrɛ me na magye no. Ɛna ɔde no baeɛ no, makɔbɔ kaade no akɔto sukuu mu, boarding house, getting to bɛyɛ 20 million ne sukuu atade ne nneɛma nyinaa. Ɛnni kwansuo ɛnni ayi. Ɛna wasan aba sɛ ɔsɛ bɛgye akora no. Ɛna mo sɛ ɔsɛ bɛgye akora no, ɔba bɛgye akora no, akora no nkɔ sukuu deɛ. Ɛnyɛ adwuma, akora no sɛ ɔkɔ sukuu nti wo deɛ bɔ wɔn ma kwan. Tentena kyan ɔne ne maame ne sɛ dɛm ɔne ne maame ba hɔ. Wɔn bɛkan ara ma ɔbɛtwe ne so sekan koraa wɔ dɛm. Na ne maame wɔ ɛwɔ hɔ bi. Wɔn kan no, wɔn de tu me, me nso me kan deɛ mɛka kyerɛ wɔn, deɛ wei mu ne yɛ kum. Gidigidigidi twe me so sekan wɔ dan mu hɔnom. Dɛ me ma mamfa anyɛ asɛm biara anka. Meyɛ me maame danseɛ. Ɔmo ka sɛ ɔmo de me rekɔ wadwo. Na meyɛ me maame danseɛ sɛ wohu sɛ ɔba no watwe me so sekan. Mayi wo danseɛ nti mo mode me kɔ wadwo hɔnom no a meba hɔ a saa nsɛm wei nyinaa abɛka ne nyinaa wɔ hɔ. Ɛna mode me kɔɔ wadwo. Polisfoɔ no frɛɛ me sɛ Gloria ba wadwo hɔnom, police station hɔnom. Abɛyɛ case sɛ sei ne sei ne sei. Ɛna me nso mekaa deɛ ɛwɔ mu nyinaa de kyerɛɛ wo. Because me mesɔre a mentena fie. Ebi akora no blɛ me no. Within bɛyɛ one week a mantumi ankɔ adwuma no, adwuma no yɛyi me adi. Ɛnam akora no wɔ me nkyɛn nti mentumi mfa akora no nso nkɔ adwuma mu hɔ. Ɛna mekɔpɛɛ bɛsua ɛfiri me sisters foɔ no bi hɔ. Na mede akora no kɔtoo boarding school. Ɛna ma metumi sɔre a na metumi kɔ adwuma. Bɔ yɛn ne kɔnhyɛn no nyansa na yɛsɛ yɛsɛ abɛgye akwadaa no a, nea ɔde kɔ wadwo wadwofoɔ no frɛ me, polisifoɔ no frɛ me, ka kyerɛ me sɛ akwadaa no deɛ Me ne no woe no, ɛwɔ mu ara na wabɛto akora no atwene me so. Ɔbaa sɔre sɔre saa na wabɛto no atwene me so. Ɛwɔ mu ara na wasan aba, ɔsan ba pɛ sɔre sɔre saa na waba abɛfa akora no. Nti meka kyerɛ no sɛ me saa nkwaseaka a ɔma me bobɔ bɔbɔ no deɛ, wode akora no nso kɔ a, ne nyinaa nso mema wo sika no ade no akɔto sukuu. Deɛ ɔne wo maame ba nso meka kyerɛ no sɛ ɛtumi di bosome koraa na menhwɛ akora no da. Deɛ me ɛmfa me ho because na ɔka kyerɛ me sɛ akora no wɔ wo maame hɔ na me nso mesɛ me sika no si wo so. Deɛ ɔka kyerɛ wo maame sɛ ɛtumi di bosome koraa mpo no na me nsa nni wo sika da. Mamfa anyɛ asɛm. Nti meka kyerɛɛ w'adwufoɔ no sɛ, Deɛ ne deɛ memayɛ m'adwene sɛ memfa akoa no mma no falaa saa sɛ mede mede no ma no falaa saa. Ɔwɔ sɛ metwe n'aso nti w'adwu hɔ no mpa mu mpɛ sɛ asɛm no mfa nkɔ kɔɔto. Ɛna kɔɔto gye tom sɛ akoa no ɔndi opa na ɔwɔ sɛ metwe no a, gye sɛ ɔduru ebia mfeɛ nsia anaa mfeɛ nson na ebia mɛtumi ate no a, fine. But mantwe n'aso na sɛ mede akoa no ma no falaa saa a, da biara saa nkwaseaka no ara na ɔbɛma abobɔ wo bɔ. Me meka kyerɛɛ w'adifoɔ no sɛ menni nsuo, nti wɔn taa mfa asɛm no nkɔ court. Nso menkaa sɛ memfa akwadaa no mma no, me ne no awo. Bɛ, da bi a ɔba falaa saa na wagye me falaa saa na ɔkɔ falaa saa na wabɛto akwadaa no atwene me so a, because wɔn wɔn yɛ nyina di stage no nti sɛ me me nso manteke action bi na sɛ manyɛ nyinasoɔ bi na sɛ mede akwadaa no ma falaa saa bi a deɛ ɛbɛsi biom na wasa meyɛ yi di efi adwuma a masɛ anim esi meyɛ adwuma wɔ manso galamsey galamsey na anyɛ yɛ. Nti wɔasan aba hɔnom a, asɛm no ɛwɔ w'adwufoɔ no wɔn sɛ wɔn de asɛm no kɔ court. Nti sɛ wɔasan aba hɔnom deɛ a, ɛna menka nkyerɛ no. Menka sɛ akwadaa no memfa no ma no. Bɛɛ sɛ asɛm no ankɔ court paa na court annyina mu, na sɛ me nso mannyina mu paa deɛ a, menyɛ m'adwene sɛ mede akwadaa no bɛma no. Na deɛ ɛteɛ no no. Okay, meda ase. Na deɛ ɛdi nkan no, um, cases a ɛba yɛn nan soɔ no, ansa na ebia ɔbaa bi bɛyɛ n'adwene sɛ mede akwadaa no rekɔ akɔmo ɔpapa anaa mekɔto no atwene ne soɔ no, na kyerɛ sɛ sika mma. Um, Ima, na woyɛ w'asɛdeɛ, sika kɔ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ kɔ. Na ɛkɔ, maame. Mepakyɛ, wada ama naawɔtwe anaa bosome na na wode korɔ? Me, ebi wɔ hɔ a ɔbɛto akwadaa no atwene ne so, ebi wɔ hɔ nso a na ɔrefa no. Bɛɛ, deɛ ɔbɛfa no na ɔbɛfa no koraa yi a ɔbɛto no no ɛbɛto no so koraa yi no. Ɛno no tena ase hyehyɛe sɛ nnawɔtwe biara no, every week biara no 1.5 bɛyɛ manya koraa 100 cedis mede bɛsɛnde wo. Nti na Na ebi a wo wobɛboa nso woyɛ akwadaa adwuma no. bi a na wo nso de bi aka ho na wode no kɔ na woatumi ahwɛ no kama kama kama. Okay, nti Bɛyɛ na wo ne ne no nyinaa kɔ ɛ ankyɛ koraa wo ne no ankɔ koraa anya nnawɔtwe nteaseɛ biara mpo sɛ no. weekly 1.5 but ebi nni hɔ a wobɛma no 100 cedis. Saa. Mepakyɛw ɛma ɔno nso te aseɛ. Na ɔte aseɛ a ɔkɔ nyinaa na mede me sika sɛnde no. Okay, wadaworoma nti no sɛ ɛyɛ 150 anaasɛ ɛyɛ 100 cedis no week biara no na wodi wo bɔhyɛ so de kɔ. Sɛ anaa me aboro so koraa na ebi a 2 weeks ɔno koraa 2 weeks no sɛ mebɛ mekɔ sɛnde me sika a ɔma mɛyɛ aware sɛ mede ne ka one week na mede aka ho na mede ne nyinaa sɛnde no. Okay, nti Bɛ sɛ ɔne ne mɛfa maame baa sɛ ha no a whole 4 ɔka kyerɛɛ weeks ne maame koraa sɛ na otumi di bosome woantumi. koraa na mensɛnde ne sika. Okay, nti mɛfa sɛ a whole um, 4 weeks no koraa na sɛ woansɛnde a, wo sɛnde a, wo wo calculate ne nyinaa de bom ma no. Saa. Maame, saa na ɛteɛ? Ɔboa, ɛnyɛ nokorɛ da. Ebi wɔ hɔ koraa bɛyɛ 3 months, 4 months koraa ne sika mpo mbaeɛ. Nti ɛ, mprɛ dodoɔ sɛn na wakɔto atw akora no ama no? First one deɛ no ne sister, ɔse ne sister sɛ ɛɛ ɔ ɔma me sika a me mɛdi bi, nti no ɔgye akora no de kɔ kɔmaa ne sister. Wei ka ho a two times. Saa na ɔkae, sɛ ne sister sɛ ɔde sika ma wo ma akora no a wobɛdi bi. Ae, Na. ɛno nti na ɛmaa mede akora ɛ akora no yɛka ne sɛn, ne sister gyee ne sɛ ɔbɛhwɛ akora no. Afei mewɔ hɔ Na ara na sɛ na ɔbɛfrɛɛ ɔtena me. Ɔno na to ɛka so how kyerɛɛ wo many anaasɛ times? woyi Wei ka ho a three wotetee? times. Wei ka ho a three times. Ɛyɛ nkase Ɛnyɛ two times. nokorɛ. Wei ka ho a three times. Okay, Ɛna me Peter sister no ɛnyɛ ɔnyɛ ɔno nokorɛ. konturu me. Ima. Me sister no nso ɔnyɛ ɔno konturu me. Ne no na awo akora no. Nti na nka sɛ me sister sisei anaa me sister sisei. Me No, sister no ɔnyɛ ɛna ɔno mebisa konturu me. sɛ ne sister no Konturu. ɛka kyerɛ wo Ɔno Yima no na ɛka Gloria kyerɛɛ na. me sɛ ne sister no se ɔde sika ba a memmɛdi bi, enti na ɔgyee akwadaa no na ɔde no kɔmaa ne sister. Ɔde kɔmaa ne sister. Ɛyɛ me ba. Ima saa na ɛteɛ. Madam, me sister no Ka ɔnyɛ ɔno kyerɛɛ no. konturu me. Me sister no me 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 sister no mpo no. Me me sister no koraa no. Ɛnam ɛnam wo Glorious nti me Ima sister no dabi koraa no ɛhɔ me ne ne deɛ nyinaa ne me ɛhɔ nkasa. sister but deɛ mepɛ sɛ me mehu ne sɛ wobɔɔ abaayewa yi amaneɛ sɛ wo sister se wo sɛnde ne sika ma akwadaa no ɔbɛdi bi. Me menkaa hwee nkyerɛɛ no, ɔno n'adwene na ɛyɛ no Ɔse saa. ɔwɔ Mekaa dɛn na recording mekɔka wɔ kyerɛ ha no sɛ o, me sika sɛ yɛ a mesɛ me ɛdi sika bɛdi adanseɛ. na ɔde akwan no kɔɛ sɛ na mekyɛ me ne sika na ɛyɛ dɛn na Se mekɔ akɔka kyerɛ no sɛ me Ima sika ɔse sesei. ɔwɔ recording wɔ ha a ɛdi adanseɛ sɛ woka kyerɛ no sɛ wo sister se. Recording no wɔ ha. Ɛnyɛ nokorɛ, ɔmmɔe. Mepakyɛw sɛsɛyi ne fa na akwadaa no wɔ. Nfa akwadaa no wɔ boarding school. Akwadaa no wɔ ne girlfriend hɔ. Ɔna ɛka Ɔdi kyerɛ nka wo. de girl no mɔ girl no nɔmba sisi a girl no ɔde akwadaa no kɔmaa Yɛ no a no. wafrɛ girl no amana girl no Mɛtumi akɔnfɛme afrɛ sɛ girl no akwadaa no wɔ sisi hɔ. a sɛ girl no na ɔdi Yɛ nka wɔ mekyerɛ saa sɛ girl no hɔ. eti girl no akɔnfɛme Girl no sɛ akwadaa no wɔ akɔnfɛme ne hɔ. ɛma day a me maame bɛba sɛ yɛ conference call ma ɔdidi maame mu nyinaa atɛm sɛ akwadaa no wɔ ɔno no hɔ. Okay. Yɛkɔɔ ne hɔ a girl no sɛ akwadaa no nni ne hɔ bio. Meba Ima no ɛ Ima girl no wabie school. Ɔse. Girl no wate school ɛhɔ na wo ba no kɔ. Madam, brɛ yɛde akora no brɛ me mɛka kyerɛ no sɛ adwuma a meyɛ no yɛdi yɛyi madi one week nti na akora no wɔ me nkyɛn nti day a na me ne no te no ɔno na na akora no wɔ no hɔ bɛɛ menyɛ sika na mede akora no akɔto school nti hɔ wɔ no Saa hɔ no berɛ ɔde no no a na brɛ me na w'adwuma mankɔ sɛ girl adwuma no deɛ one na week woma no ne sika sɛ a ɔfa yɛyi nhwɛ madi akora no no mu a ɔno deɛ na ha ɔno ara de ne ɔno ara de ɛm ne sika na na ɛhwɛ no. Na wan na ɛde ne sika na ɛhwɛ no. Wo se adwuma sɛe nti na ɛmaa wode no kɔ maa wo girlfriend no ɛna mekyerɛ sɛ girl no deɛ na ɔmma no sika na ɔno ara de ne sika na ɛhwɛ akwadaa no kɔpem sɛ wo nyaa Madam, w'adwuma no girl no bae. na me ne no te, ɛnyɛ girl no na ɛde ne sika hwɛ no, na girl no na me ne no te. Nti sɛ ebi a me ne ɔbaa te koraa na sɛ ebi a ɔbaa a me ne no agyae abɛto akwadaa no atwene me so na m'adwuma asɛe a, na me ne no te, ɛyɛ deɛ ɔdidi a ɔbɛma me bi adi, ɛna ɔbɛ mɛfa akwadaa no bi adi. Menyɛ adwuma a mekɔyɛ adwuma a menya sika na mede akwadaa no akɔto boarding Na school. wadaroma oba no ɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ mfie nan. Three years. Okay. Nyamesɛm wɔ As three to years. sɛ ɛyɛ 3 years anaasɛ 4 years. Mepaakyɛw ne Torɔ. school Ɔ bɛn na ɛgye 4 years boarding house? Mepaakyɛw ɛnnɛ yi school bɛn na ɛbɛgye akwadaa sɛ 3 years o sɛ 4 years boarding house akwadaa 3 years sɛ 4 years mehunu bi da. Ɛne ɛne wɔ ha deɛ ebi wɔ ha. Me Ima mepaakyɛw wobɛbɔ school no ama me because ɛneɛ me m'adwuma a meyɛ yi mehia baabi de me ba no akɔto school bɛn? Yɛn school no deɛ ne nka ɛwɔ abere agye no wɔ hɔ no ɔhu school korɔ. Ɛwɔ advertise koraa de ama school no because sɛ ɔ ɛ school ɛnɛ yi school bi tumi gye akwadaa 3 years asɛ 4 years boarding house aba ɛneɛ na n'awofoɔ yɛ irresponsible sɛ yɛtumi de akwadaa 3 years 4 years ɛkɔ boarding house na ebi nsi na bakɔ sɛ mihunu bi da. Ɛna ebi wɔ ha. Ɛna onipa koro bedwaa no wɔasi ne nneɛma akora wɔ sɛbi ɛsɛw sɛbi ɛnyɛ adɔ ebi koraa na ɔwɔ pupu a wɔntumi nka wɔbɛ dabi dabi bɛmɛ na ebi a ɔbaa ne su sɛ wɔde kakra no ɔbɛto akora no atwene wɔ soɔ nti ɛna wɔde na ma ebi a wɔ girl anaasɛ wɔ sister bi sɛ ɔnhwɛ no ɛno emu da hɔ ba sɛ sɛdeɛ mesi ti a mi fi akɔduru yi na woka kyerɛ me sɛ akora 3 years da boarding house deɛ paapa na adɛn ɔbaatan a mewɔ mansia asɛm a woka kyerɛ me yɛn ɛne sɛn. Madam, sisi girl ankasa ne problem ne sɛ ne yɛhwɛ ne yɛn solve ɛno ne hia. Ɔba ɛhɔ ne yɛbɛba ne problem ne nyinaa yɛ akɔdaa no sɛ baabi a wɔwɔ ɔno koraa deɛ ɔpɛ sɛ wɔhunu sɛ hene fa na ne ba no wɔ kɛkɛ. Ima onyame ne yɛ wɔ hɔ. Oh, ada ima abuafu. Fọwọ́ mi bá wáyé. Hello. Aha, ima ɛhene fa na akora no wɔ but baabi a ansa na abɛkyerɛ me no to wo asema mimisa ɔbɛyɛ asɛm bi a wɔka yɛ ɛhɔ no ɛkyerɛ ma so ma ma nya m'ani bɛbɔ afa so Yɛnkɔ na bɛgyina nkono yɛ. Meba ime mebo woka kyerɛ bɛrima no sɛ Ɛyɛ ɔde nso akɔgya mmerɛ wa. Woka kyerɛ sɛ wobɛtu kwan. Nyɛ no korɛ. Ne si dɛ na ohun sɛ wobɛtu kwan. Manka da. Ah, na ɛyɛ dɛ na ohun sɛ wobɛtu kwan. Manka saa nkyerɛ no da. Ah, sɛ dɛ ɛyɛ nkyerɛ dɛ no na ohun sɛ wobɛtu kwan. Ɛnyɛ no korɛ sɛ meka kyerɛ sɛ meba bɛtu Nti kwan. woyɛ w'adwene sɛ wobɛtu kwan. Menkɔ baabi na yɛn na mekɔ na metɔ passport picture mo obi. Ayɛ owura wa ntɔfa asɛm bi amrɛ. Nti okay, deɛ ɛtɔ so mmienu ɔso ka kyerɛ ne sɛ ɔbɔ Ɔmo no ɔmo no n'anim wasa ati deɛ ɔmo deɛ ɛna ɛde mi kwan Ɔboa akora no wɔ me nkyɛn mpo ɛwɔ baabi a na mewɔ mpo no nipa a na me ne ne te mpo no, ɔno ɛna ɛmaa me sika ma mede akora no kɔto sukuu. Bɛrima yi ɔka n'asɛm yi, ɔno na ɛmaa me sika. Bɛtumi afrɛ no sisi a wɔ ano akasa sisi a ɔno na ɛmaa me sika na mede akora yi kɔto sukuu mu. Wɔn sɛ ne sika bi a ɔbɛyɛ 2 months 3 months na ɔsɛ ne sika bɛyi na ɛma me sika na mede akora no akɔ sukuu. Wɔ sɛ ɛwɔ mu sɛ ebi wɔ hɔ a ɔmfa ba deɛ ba so ɔde ba wɔ calculate ne Ɛnyɛ nokorɛ da. Okay, Ima. Madam. Ima mpakyɛ wɔn aso wɔ nkɔmɔ no a yɛredie no hɔ deɛ. Metie mo. Yo, wadaworo ma one mabisa no sɛ wose ɔde akora ne brɛ wo because wɔso wɔtu kwan, wɔse nyɛ nokorɛ, wɔne wo ni akwantuo ho nkɔmmɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wanka ankyerɛ wo da sɛ ne boy a wɔne ne teɛ se ɔmpɛ akwadaa no anim ahwɛ because time a ahokyerɛ baeɛ a na sika ma no, ne boy Nkɔwɔ no koraa asɛm na na ɔde mudi akwadaa no no kɔɔ yɛbɛbobɔ sukuu. dua nyinaa afra o. Me megye nananom di o yɛbɛbobɔ dua nyinaa afra ɔte hɔ nom na ɔka sei na waka sei no yɛbɛbobɔ dua nyinaa afra sɛ ɔhunu deɛ ɔreka a Menni asɛm problem yɛbɛbobɔ dua nyinaa biaa, afra. menni problem biaa. Sɛ wobɔ dua a, me nso mɛbɔ. Mɛbɔ paa because hwɛ a mahwɛ wo ɛnɛ wo ba bɛ bɛdu hɔ ɛnɛ wobɛka saa asɛm yi akyɛ Gyansifoɔ nyinaa yɛ aware wɔ abɛ na wonni sika a wo deɛ wobɛdi koraa de no me ɔbaa bɛsia me wo 3 months obi gye me ba no makɔ akyi maba na maba bɛyi sika ma wo ɛde bi atɔ aduane adi wokɔ adwuma wɔnte bi di akɔ ɔnte bi di akɔ ɛbɛ ba bɛdi m'ani na wɔ akora pa me wo nkɔ wɔnto ne din aba na mene no afiri mu aba nso atam akora na ɛkɔma wo gɛ wowie nso a wosan ne kɔ kɔma ɔbaa foforɔ na sɛ me ba no wo saa bu mi asa berɛ mesu me ba no tɔso tɔso no abrabɔ yi mu adɛn akora 3 years ɔndu baabi a ɔma akora no ɛhahae saa adɛn Me maame mo wɔ me ba asase sɛ wo na ɔmo wɔ me ba wɔ me ne wo tena ɔgya nsi kurom wɔabɔ mi aa ɛno ti na me ti kura no ti mi mmɔ wɔde adeɛ bɔ me ti ma me ti mu ase yapam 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 ɛno ti ɛna me so mi bɔ me ti bra ma bra ɔbɔ ɛwɔ wo ɛnyɛ asɛm ketewa ade me ba no soso ama wo no soso akwa no soso a wɔde no akɔma akɔ akɔma wo gɛ bɔne bɛ na me de ayɛ wo. Ade akwa no akwa mmɛfa na na wobɛto ne kyerɛ me so. Hwɛ Nyankopɔn anim kakaka na ka nokorɛ sɛ akora no wohwɛ no wohwɛ nyamesɛm wohwɛ no. Okay, mepakye wo na woka biribi sɛ wobɛbɔ dua deɛ ho dua na apɛ sɛ ɔbɔ ɛdeɛ ho dua na ɔso wobɛbɔ no. Sɛ nkɔmmɔ no odi no ɛsisi so ɔno nkɔmmɔ no odi no no nkyia ne ntorɔ no ɔsi wɔn mu no otwitwa no wahwɛ me wahwɛ me no ɔme abrabɔ wei deɛ na wayɛ ama me adeɛ ɛbɛma yɛ ama ɔme no watena ɛyɛ ne mpena na na moteɛ wo wahwɛ no ɛna ɔno nso ahwɛ baako kyerɛ no a baako boa baako ɛno nti ɛno koraa deɛ ɛyɛ ana yɛ ntae nyina so nka asɛm na mmom no akora ne deɛ no nkɔ nkɔ no hɔ a mehia balu no ɛyi Emmanuel Madam. Ima akora no wɔ hefa? Madam. Yes. Mo mo wɔn deɛ nwie ka o. Titi ɛkɔ wie kɔɔto ɛkɔ wie kɔɔto ano mɛba hɔ na deɛ wɔ hɔ no yɛaka na mede akora no ama no. Ɛtena no mmara bɛ mu a. Akora no wɔ yɛn asɛm hɔ deɛ nwie ka. Papa, eh, eh, sometimes ɛyɛ na yɛhwɛ nneɛma bi o. Enti susu ampa sɛ ɔbaa yi ne nneɛma bi wɔ hɔ a yɛn kora yɛmfoa ne so. But ɛkwan bi so no nso Wo nso wo mfomsoɔ wɔ baabi. Me, menhunu obi a wuo nso gu n'anomu, na wɔbɛyi n'ano afiri hɔ sɛ wuo nso ngu fam. Ebia wobɛkɔ akɔsi sɛ ebia na abaayewa no pɛ wo, ɛ, wɔpɛ wo nti na ebia wɔtete wɔ, but sɛ ɛnte saa a, Ima, deɛ nti ɛna wo ne nnipa akɔ, wa, mo adwene akɔ bɛnkorɔ mu, na wɔtwe emu yɛ a mɛma ɛ, ɛ, thou, ɛ, 150, emu nyɛ a mɛma 100 cedis, na wɔbaa no ate aseɛ na wode korɔ na ɔde akwadaa no bɛbrɛ wo ɛne sɛn? Ɔno na ɔno yɛ sɛ sɛ ɔretu kwan na wahwɛ akwadaa no abrɛ na ɔde no abrɛ me nti mehwɛ me nso mehwɛ no brɛ a na mede no aba. Adansefoɔ hɔ. Mma ɔse ɛnyɛ nokorɛ ba yɛnhwɛ ne sɛi ɛyɛ mo nyinaa mo ba ne akwadaa no. Ɛna mese ɛno na meka sɛ wanhwɛ a nkɔmmɔ no ɔdidi hɔ yɛbɛbobɔ dua nyinaa afla no me mede nananom di me menkɔ asɔre yɛbɛbobɔ dua nyinaa afla. And you are proud of woyɛ proud of sɛ wonkɔ asɔre na wokan no wɔyi wonkɔ asɔre nso a you are proud of it eh nti deɛ meka nyinaa ne sɛ sɛsɛ sɛ ɔka so wɔbɛtu kwan a nti wɔbɔ ɔtua ba na sɛ bi a ɛwɔ sɛ ɔkɔ na ɔkɔ yɛ adwuma de support mu nyinaa ɛne si wakɔ nti sɛ bi a ne papers kora go through a Na afei deɛ wɔse o me papers an go through enti mebɛgye me ba wose wo kaa sɛ wotu kwan ma adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ na mo yɛ a sometimes ɛyɛ na ha dwen enti yɛmfa sɛ deɛ akwantuo no koraa bae ba ɛna ɔde ne bae ba nneɛma one two bi nti ɛm yɛ cancel no na ɔso ɔbɛgye akora yi a mo ne bɔne ne sɛn. A wode akora yi akɔ akɔma obi foforɔ ɔne ne teɛ. Wɔ maame nim baabi akora ne wɔ. Wɔ maame nim nipa akora ne wɔ no. Yɛka a wose wɔ boarding house no yɛn yɛadwen wɔ fam sɛ akora 3 years bɛkɔ boarding house. Yɛadwen wɔ fam saa. Papa, wada wo ma. Baabi akora no wɔ no menka menka na ɔno ɔte hɔ no a ɔno akɔte no wakɔ hɔ no wakɔ asa akɔdi. Ima Ima Emmanuel Emmanuel wonkyerɛ ne sɛ ma me reasons nti a wonkyerɛ no. Wo deɛ, wo deɛ wɔgyina kyerɛ wɔn a wɔtoto boɔ ba paake soɔ no, wɔnkɔ so ara na wɔntoto. Nea wɔgyina kyerɛ wɔn no, mate ne nka, ɔnkɔ so ara na wɔntoto boɔ mma paake so. Ɛyɛ a montu atofo pa. Mo ne mo nnamfofoɔ nam a monka sɛdeɛ sɔ sɛdeɛ nya nyansasɛm kakra ngu ne tirim na monya asosɔsɔ bebrebe no. Ɛdeɛ no no. Ah? Ima koraa no wɔwɔ hene fa? Wɔn mu adeɛ o. Ɛna boys aba wɔn mu kyɛ sɛ yɛn mu yɛ baako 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 koraa wɔ yɛ wiase. But asɛm to wɔn deɛ a na wɔn pɛ baabi de afa. But me no saa nneɛma wɔ ebi kɔ ɛnɛ wo de bi yɛ obi ɛkyerɛ obi de bi bɛyɛ wo. Next time wo bɛ tia wɔ ne nan so wo bɛ ka so wɔn fa nkyɛw wɔn nso bɛka kyerɛ sɛ ɔnsom na afei yahwɛ what is this. Madam, me se ɔfa ɔfa nkɔ court, yɛkɔ gyina adaka mu na court srɛ sɛ akwadaa no mfa no ma no a, baabi ne tam a ɔsɛ mete no a mede akwadaa no bɛma no. Ɛyi ɛyi panin a ɛwɔ fie bi a na ɛwɔ nwura mu wate panin no ɔwɔ fie no ebi a na ɛwɔ nwura mu papa asɛm biara na wɔ ɛyi ɛto wo a ɔde bɛkɔ court bibisa wo asɛm biara na sɛ to wo a ɔde bɛkɔ court anaa. Aane, sɛ mepɛ sɛ mmara ba mu, na ɔyɛ bio a, wansan ammɛto akora no antwene me so bio, ama yɛasan akɔyi me bio mfiri adwuma mu bio. Yɛabam. Enti wo de, next time, sɛ wɔsan wo de akora no ma no, na wɔsan de akora no brɛ wo a, ne yɛhunu sɛ ne su ni. Ne su ni. Sɛ sɛ wo wo nhwɛ no, tɛm nso so a wo nso wɔbɛtra wo hɔ yi, sɛ na ɔyɛ adwuma o, wɔfiri hɔ na adwuma kura no. Na adwuma nkura no. Moadi sika no nyinaa, moahye sika no nyinaa. Wabɔ dam. Na dɛ me me ne ne te no ma mo ne dwetire ana? Ya, wobɔ me me dwetire. Si bia woka duabɔ no, asɛm no a woka no, ka duabɔ no fɔ ɛyɛ wei. Sɛ wobɔ me me dwetire a, wobɔ me dwetire a, me maame wɔ hɔ, adansefoɔ wɔ hɔ, biribi a wɔ sɛ wobɔ me me dwetire a, me me sika na me sane mu aduane ma wo di. Monsoso na na moso, moso ne me mmarima, moso ne m'abrabɔ, moso ne sɛdeɛ mosi pɛ m'abrabɔ a na monya no no. Wofiri ase mfosu, woredi w'adamfo akyi aba ɔbo ase, aba mu bɛyɛ dɛ o, mu bɛyɛ dɛ o, ɛno ara so wabɛto ahwe obi dɔ mu, monya ho hwee. Yɛtu mo fo a monte. Hwɛ sɛdeɛ yɛsi kasakasa wei ɛna bi akyire hwɛ sɛdeɛ yɛsi gyina akyire hɔ yɛsi kasakasa teɛ ɛmaa kora wɔn mu maa ɛmaa mpo kora no saa boys wɔn kasa yi they don't even have an iota of respect ɛma maa ne wakɔfa ne wanya maame ne wadi n'ata ne waka asɛmfo ne ɔde akyerɛ no wɔboro wo nyinaa akyire na ɔkora ho yɛ me hi sɛ wɔboro wo nyinaa akyire no na wo sɛ kɔwaa no wɔboro wo nyinaa akyire no ɔtotɔ nneɛma ama wakɔ akɔyɛ ɔho adeɛ because mo ho abɔ mo ho so ma me nwene me ho ma me nwene me ho sɛ sɛ owurade ima Madam. Akwadaa no ɔwɔ hene fa hunu sɛ sɛ wɔde akwadaa no brɛ wo koraa no a ne papa no susu ampa sɛ ima yɛnhwɛ ne sɛ wɔn a wɔn gyina akyire keka deɛ wɔn bɛkeka deɛ wɔn pa wɔn wɔn ni atɛm ɛnyɛ adeɛ a wɔn nsɛm a wɔn bɛka biara ɛha me susu ampa sɛ sɛ wowɔ wɔ bɛɛ yi shoes mu ɛna wɔn no akɔ akɔfa mpena foforɔ wɔ baabi kuro no so wonim so ɛna wɔde akwadaa yi hyɛ hɔ ɛna wopɛ wo ba anim ahwɛ Ɛna ɔse me ma wo nhunu wo ba anim a, paapa ɛnka bɛyɛ wo dɛ. Madam, me so ɔde ɔnfa nkɔ kɔɔ ti nyina nso di ase gyina da tem. Mese ɛbɛyɛ wo dɛ. Na me ni tumi biara o. Bɔɔkyi ɔkɔ no a. Woka asɛm bi wosi tumi deɛ. Fabra. Nti wo deɛ sɛ ɔse yɛn fa nkɔ kɔɔto a wadaworo ma ɛm ɛyi ne fa ne yɛbɛhu wɔ ne yɛtumi de wo lɛta abrɛ wo court letter ne yɛde abrɛ wo. Ɛɛ sɛ onim baabi a mete. Wose sɛn? Onim baabi a mete. Ɔda so ɔda so wɔ baabi a wɔte wasesa ne nneɛma nyinaa afiri afiri hɔ. Baabi a paapa wosi wo pɛ court yɛsi yɛbɛma court. Aka wɔ ha sɛ. Court yɛbɛma court afei kyerɛ yɛ a wosi da. Ɔhene fa ɛna sese woteɛ na yɛmfa lɛtɛ mmerɛ wo. Emmanuel. Hello. Ima mepakye wɔ mese ɛhene fa na wowɔ wo so pɛ court yɛpɛ se yɛbrɛ wo letter na yɛkɔ court. Nana onim baabi a mete. Mepakye wɔ se ɛhɔ woasesa wo nneɛma nyinaa afiri hɔ. Ah, ɛhɔ nom no meda so te hɔ. Mensi baabi baako. Mensi baabi baako. Mesi mesi baabi mmiɛnsa. Ɛbɛ a onim onim hɔ. Onim baabi ɔhɔ wɔ tu ɔwɔ ɛni ɛfa court letter ɛmbrɛ wɔn so a eduru hɔ a ɛno nso wɔn nkyerɛ yɛn. Ah, yima ɛdi adi na wo yɛ ne nse yie. Ana wɔ ba na wɔ gya wɔ ne se o. Ansa na ɔde akora bɛma me ate si asan atena bio. Ɔka kyerɛ me sɛ me ne ne mɛde akora no bɛma me ayɛ sɛ mesan ne no atena. Me nso deɛ me maa mɛku me. Me nsa na me mehu nneɛma. Na na yima wopɛ ɔbaa koraa akora yi ho koraa no wode bɛgu. Madam me ne ɔbaa na ɛte menka sɛ mesɛ ɔpɛ bonsam biara na n'atena. Yima wopɛ ma yɛmfa biribiara nto so. Mmara no nkyɛn mu a ɛyɛ a mo montena baabi keka deɛ mopɛ o. Mmara no nkyɛn mu a ɛyɛ a mo montena bɛkeka baabi a mopɛ o. Ɔbaa a wo ne no awoɔ, ɔbaa a wo ne no awoɔ, wakra wo sɛ wɔretu kwan, ɛna ɛyɛ wo ba, ɛnyɛ nipa hunu na ɔde no kɔmaa no, wo ba. Na wo nso akora no wɔ hɔ no maame, sɛ akora no ho ngu nso gu nkra, Oh, Yima. ɛnkyɛ w'adwoa a, wobɛdi Yima akyi ama yɛakɔ kɔɔto hɔ. Yima adɛn na woyɛ sɛ yei? Yima, Yima adɛn na woyɛ Madam, me saa? de menni problem o, mpɛ sɛ mmara bem ansa na mede akora no ama me, menni tumi biara sɛ mɛfa akora no ma no, bɛyɛ mmara bem na kɔɔto so mfa akora no ma no. Mmara no mu sɛn na wonim o? Mmara no, emu sɛn na wonim o, ɛ ɛ Yima? Emu sɛn na wonim? Obi a Akora wakɔ 3 years, sukuu no nim mmara. ɔbaa. Na wo deɛ sɛ kodwo a, nka ɔde brɛ wo, nka ne ne tenae. Sɛ akwadaa wɔ maame hɔ a, mode maame no ho ahyi, monhwɛ nkwadaa no. Na sɛ abufuo nso ba na sɛ ɔde akwadaa no brɛ mo nso a, na ɛno nso mode wɔn kɔ baabi a mo se yɛma monhu no biem. Na sɛ ɛɛyɛ a, adɛn na wodidi no? Adeɛ no ɛɛyɛ a yima, adɛn na wodidi no? Wo a wonhwɛ no, ɛde asɛm koraa ni. Enti nea akwadaa no wɔ ne hɔ no, woma ne sika. Ma deɛ akora no wɔ no hɔ no wo nsan de ne sika. Na madam adɛn na mo gyina ɔno n'asɛm no so sɛ me deɛ mehwɛ akora no akora wɔ ne no. hɔ no wo nsan de ne sika anaa. Na sɛ akora no wɔ no hɔ nso na mehwɛ no. Na akora no wɔ no hɔ na mehwɛ no. Akora no wɔ no hɔ na mehwɛ no. Sika mpo bi mbaeɛ 3 months 4 months ne sika ebi mbaeɛ ɔba mpo birthday time so yɛ mpo abɛdi ne birthday maame yi ne girl ne nkyɛn o ne birthday time so yɛ a ne ba no ko kosua mpo wantumi antɔ ama ne girl no baage yi a yɛka n'asɛm yi okodi ne birthday hyɛ pɛɛ ɛwɔ me phone so sisi a okodi ne girl yi a ɔne ne ti birthday hyɛ pɛɛ de ma girl no. Okodi ne birthday okodi ne birthday yɛ deɛ nyɛ birthday asɛm ne yɛka yɛka yɛ ba ho asɛm ɔbɛfa ne dwetire nyinaa akɔdu ɔbaa birthday ɛfa ho bɛyɛ wo deɛ ɛyɛ ɔba ɛyɛ ɔba. Ɛnso wonhwɛ akwadaa no. Yɛka ho asɛm. Hwɛ wɔn a wɔgu akyire no nso ahwɛ yɛtɛ bɛyɛ bi wɔn a wɔgu akyire no nso bɔhwɛ sɛ nea yɛkyerɛkyerɛ nea yɛkyerɛkyerɛ nea yɛkyerɛkyerɛ asɛm bi a wɔma no mu nya akɛmɛka nso mekɔ ka atiefoɔ bɛka bi hwɛ kai maame mama mo deɛ mo ho ahyi ɔmɔ ɛna wabɔ me ɛna wa me nti me ti ɛso nka ɔkɔyɛ ho adeɛ nka adi akyire akɔ so anyɛ ho adeɛ na ahyew nka ɔde buro ne bɛku wɔ so ho nkotwa nkotwa ne nyinaa yɛ bɔ yi a wɔ ne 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 ɛyi ne pɔnko ne pɔnko sɛ aborosan yɛ toa so du pɔnko ne ɛso no kyɛ aborosan ne ɛte sɛ ɛwɔ dɛm si a na ɛkɔ hɔ aha ɛyɛ akoma 87.9 FM onua TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na afei wotie no nti ɔno ne na n'awofoɔ ɛwɔ Ɔboase hɔ a okay but wɔ baabi a na ɔno ne wo teɛ no deɛ watu hɔ. Sɛ watu hɔ ma ɔsesa nneɛma no aka ne wardrobe ne aka ne wardrobe ne ayi pɛ yi si hɔ nti n'adamfo n'adamfo yi a ɔkasa wɔ akyi asɛ ɔkasa wɔ akyi yi na ɛda dan mu hɔ. Wɔn na ayɛ dɛn? Ɔno na ɛda dan asɛ ɔda ɔda dan mu hɔ yɛ ɛfɛ na ayi Wale n'adamfo na ɔda dan mu hɔ. Ah yo na ayi time a aberanteɛ yi. um, ɔkɔ ne sista yɛ ɔkɔ mo yɛ sɛ ɔnto akora ndi ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛyɛ de abɔ mu yi saa bɛn no ɔmo. Tɛm a ɔmo kɔto akora no di me ɛɛ me yɛ ka ne sɛn ɛna na meka sɛ. Akwadaa no mekɔɛ no a mekɔwo wɔ maa me hɔ 2 months na sika nyɛ dɛ ɛmma. Ah, ɛnyɛ na mebaeɛ. w'asɛm o, ɛnyɛ w'asɛm. Wo se wɔstartee sɛ ɔɔborɔ wo. Ɛno no yɛ tam Wowu ae wieɛ no. Mewu wie no a, meka sɛ menyaa 2 months no, na afei mewɔ maame wɔ no sɛ sika no mba. Sɛ ɛna mebaeɛ ba mebaeɛ na nka ɔbɛyɛ ɛborɔ wo no ho starte adeɛ. sɛ menyaa 3 months na ɛborɔ no starte sɛ ɔne Exactly, but ɔbɔ still me. sɛ nka ɔbɛyɛ wo ho adeɛ. And wo nso no woafoa so yɛ a wɔbɛyɛ wo ho adeɛ, ɔɔtotɔ wo nneɛma kotwa wɔn ho nya borɔ. Eh? Ɛno a. Anaa nyɛ aberanteɛ ne borɔ. Ɛno a. Menhwɛ wo nsa ho kotwa yi. Ɛnyɛ ne borɔ. Wei deɛ, ade na ɛsiane me, but ɛka ne sɛ wei ne Wei mu nyinaa yɛ aberanteɛ ne borɔ. Ɛna ɔde deɛ bɔ wo tirim. Ɔde yɛka ne sɛ padlock yɛ a yɛde lock dan yɛ sui. Ah, Saa ah, padlock. Eblu alarm no. Yɛ ɛno na ɔde bɔɔ me tirim. Ɛna ɔde bɔɔ wo tiri mu na anam so a mo wakɔyi wo tiri ne nyinaa to agu basete nkɔkɔ akɔyɛ ɔho adeɛ ma wote aseɛ ma watotɔ nneɛma ɛboro wei nyinaa akyie no so onim wii nom, onim nom. Ah, mehwɛ ne tiri nwi yɛ ayɛ sɛ ɛyi ɛ ɛ ɛyin fa forest bɛn na ɛso wɔ ha ayɛ ɛyi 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 wɔn ahwan forest yi wɔn mu wii sɛn ne sisi mu ɛdɛn ɛna ɔde si wɔ soɔ na nka aberanteɛ tumi abɔ wode adeɛ abɔ tirim ama ɔba abesia wokɔ wokɔ ne nkyɛn no na wayɛ oti kamakama na ɔbɔ fɛfɛɛfɛ. Ɛnɛ adeɛ a ɛde ahwɛ wo tirim nti wo ti wayi ɛnso still ka wo sɛ te aseɛ ma no akɔ akɔyɛ ɔho na adeɛ. Me maame mo sɛ ɔmo mpere so na ɔmo de bɛfa me Wo kɔɛ. Maame mo koraa na bɛfa a wokɔ nti susu ɔba sɛ nka wo maame ma mɛfa wo ankɔ anka adeɛ wohunu kwan sɛ ɔbɛkɔ woba no hɔ no, wo maame mo na ɛde wo baeɛ? Daabi. Wa na abaeɛ. Okay, adɛn na wofiri ɔ abuse wɔ ɔboro wɔ pra wo na wofiri ne hɔ akɔ no deɛ, agye sɛ ɔmaame mo na ɛbɛsoa wo sɛ ade soa na wɔn de wo korɔ because ɔkɔ no mu wi ba a wɔtumi yɛ mo ho adwuma dɛm ayɛ ana aba no deɛ mu ni mu ano ne ɛne deɛ mu ɔden ɛne deɛ mu ɔden na kakraka na deɛ mu ɔden na wokɔ TikTok a na wɔn de ɛyi ɛyi kokumba akɛseɛ ɛda hɔ, deɛ di hɔ, deɛ di hɔ, deɛ di hɔ na aba ketekete sɛ wɔn ani na ɛno da hɔ na wɔn bisa sɛ ɔpɛ deɛ hɛn. Ɛno bi na mpɛ ɛwɔn ani ɔsrɛ m'ani abere paa. Mo ha ya, mo ha adwema ne ma ya aba nti wo ne ne kɔta ɔkɔhye wia na waba n'ani ayɛ kɔɔ yi nti na wo nsuro wɔboro Tema me mo ha hu adwene no o. Tema me hu no deɛ, ɔde sie mi na mi nim sɛ ɔhye. Wɔba wiase chewing gum nyinaa. Mɛnyi mu wie ansa na mi hu sɛ ɔhye. Na sɛdeɛ ne ho adin yɛ ɔde si so nti wohunu sɛ firi baabi ma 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 ɛyɛ me ya paa o. Doc, ma me ma wakɔ aba. Megye so, Marcos. Na wo mpɔ mu te sɛn? Yesu adom, yɛ ho yɛ. Papa, mo wakɔ aba. Okay, nti wadaworo ma yɛbɛkɔ That's right. Faith Homeopathic Clinic na me se ayaresa no deɛ yɛsɛ yɛsesa no wa. Bɔkɔ nyɛ bɔkɔ saa. Mepakyɛ, 5 years ni ma wo nan mmarima mmiɛnsa, ɔbaa baako, ana ɔbaa no kɔɔ coma bosom 2 wɔ gyii nti n'ani so tete na ɛyɛ nsɛ high fever, ana ɔmo yɛ nsɛ mfa no nkɔ Tafo gyii, yɛde no kɔɔ Tafo gyii, ɛyɛ Ankamfo. Ankafo. Yɛde no kɔɔ Ankamfo nti yɛkɔɛ na mbisa dɔkta nsɛ ne hyɛ mu te sɛn, ana ɔse bosome biara woba woba mmienu nti na wɔtwe 2 biara woba baako na wɔtwe 2 biara na wasa aba baako nti na wɔtwe 2 na mme kɔɔyɛ nti ne mmienu no so no na papa no kɔɔyɛ deɛ ɔkɔɔ ne yɛde ne ma na ɔde ne baayɛ, ana ɛyɛ ne sɛ ɔba ɔmfa bosome 6 ɔmfa ne mmra, wamfa no ankɔ, ɔntɔ mogya duro ma no wantɔ, ɛna ɔmo yɛ sɛ kwan ne wa nti na ɔmo ta fa yɛ safo gyii ana yɛde ne baayɛ nti yɛde ne baayɛ mmea na yɛde ne kɔɔyɛ aa mfie 2 nti mfie 2 no so na ɔmo yɛ sɛ mema ne nsua adwuma na mo sɛ daabi, mema ne nsua na mo sɛ o ma ma ne nsua adwuma na ɔkɔ adwuma na anɔpa ɔnom aduro, anwummerɛ no wanom, na mo sɛ yoo, na mede ne to ade pem nti wɔsua adwuma naa na me sister kunu wuye bogɔ so na mekɔɔyɛ nti mekɔɛ na wɔfrɛ m sɛ maa meyale bra, na m sɛ woyale a wɔn yale koraa kɔtɔ do dɔstɔ ma wo ho ntɔ wowɔ dɔkta wɔ Tafo gyi nti kɔ na wɔnhwɛ wo. Ɔse maa makɔ, mekɔ dɔkta nso wɔnhwɛ me na matɔ aduro saa bosom 8 wɔ drugstore anom nti wɔnhwɛ me. Am sɛ ah, asɛm bɛ na woka kyerɛ ɔsan ada a se mekɔ hospital yɛtwerɛ aduro ma me drugstore mkɔtɔ nti no mentɔ drugstore nti ɛhɔ ara na meyam hyehyɛ me na mede mirika baeɛ. Mebɛyɛ ampa na mebɛyɛ akoma yareɛ ana ɛsɛ mefrɛ papa no sɛ akora no yare na papa no wakɔtena ne yere hɔ mmra meyɛmfa no kora no kɔ ayaresabea. Ɔsɔ deɛ ɔnsi hɔ nnɛ nsi hɔ akyina yɛka ka papa no amma, ana obi kyerɛ me sɛ ankamfo yɛyi bi aba asuofie a nti no memfa akora no nkɔ no bɛhwɛ no ama me na mpa mede akora no kɔɔyɛ nti mede akora no kɔɔyɛ na dɔkta ma no kɔɔ lab. Hwɛ ne mogya mu, ɔsɛ biribiara nnim. Na ɔsan hwɛ ne whole positive sɛ deɛ black mogya. Ɔhwɛ mu ɔsɛ biribiara nnim. Ɔhwɛ dɛn? Ɔsɛ black mogya, ne mogya black whole mogya polycystic mogya ɔsɛ deɛ whole. Ah yo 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 ne blood group. Mo meda ase. Nti ɔhwɛ na ɔsɛ biribiara nnim. Ana ɔgye ne to hɔ na ɔde nsuo si ne so. Nti ɔde nsuo si ne so na ɔhwehwɛ maa na obisabisa ne nsɛm maa. Nti na mesu na ɔka borɔfo akwadaa no ka borɔfo na mesu na dɔkta sɛ maame pie. Nti bɛyɛ one hour ana dɔkta no frɛ me sɛ maame wo ba no yare no firi sukuu mu. Na na me sɛ ah dɔkta mate na me sɔfo koraa ka sɛ yare no firi sukuu mu nti ɔbɛhwɛ no na ate apɔ. Nti yɛyii no na mede no kɔɔ baabi a wɔhwɛ adwene yareɛ no na wɔmaa no aduro na mede baa fie. Nti yɛbrɛ da na makɔ aduro anom wɔ maame no aduane adi wada ɛna meto dɛm sɛ saa deɛ a mekɔdi dwa ba abɛyɛ aduane na me nna di. Mebaeɛ a sika mmienu twetwe me dan ano wɔn abu dan nim mebɛyi nna hɔ ei na mebɛyɛ fa he ɛhɔ na mekɔɔ Bushire police station na mekɔyɛ case so bisa me sɛ mekɔ hɔ na ofie m so oh n'akyiri ba Patrick na ɔwɔ fie na ɔsɛ menya nɔmba na mesa mede nɔmba ma no yɛfrɛ Patrick ɔsan ane yɛde ne kɔ ankamfo na nso efɛ dɔkta na ɔntumi nhwɛ no na ɔmo sɛ ah na wode akɔ ne kɔ baabi a ma maame ne nkɔ bi na maame ne nkɔ hu sɛ ha na ne ba ne hɔ na ɔsɔre a wakɔ akɔyɛ dɛ wakɔhwɛ no ɔsɛ ne papa sɛ mekɔ bi a ɔnkɔ na agya dɔkta yi polisi ne ba sɛ maame wasom o na mesɛ ɔyɛ nyina pɛ ne yie ɛde mpaebɔ bɛyɛ dɛ bɛta akyire na me deɛ mebɔ mpaeɛ saa sɛ awurade baabi a de mebɛyɛ akɔ biara adeɛ baako bi nka ho paapa yi ne ma me nti wɔkɔɔ yɛn wɔani one week na akwaraa no bobɔ me nɔmpa guu ankamfo office nɔmba so de frɛ me se maa yɛde ma bɛto yi o nti bɛfa me na ɛbɔ a ne yɛbɔ me 3 days me ne di da ma me baayɛ no mɛhwɛ prama prapra ha na mesɛ ama menye bio nso metɔn bowls mede kɔ akyi ɔsɛ watɔ bowl wɔ me hɔ bɛyɛ 2 million ɔsɛ maa tɔn me bowl no na bɛfa bɛfa me nti ɛwɔ dɔkta ni gyina hɔ na obisa me sɛ meka yɛ sɛ dɔkta mebɛfa me ba no madeɛ baako pɛ bi nka ho gyii meda nsuo mu saa nti meba baako pɛ yɛde ne ba medwane maame mekɔ baabi ɔsɛ maame abie ɔsɛ o maame wo ba bɛyi no a yɛfa ne ma wo yɛde bɛma kwan sɛ ɔbɔ lɛta tam no nsoe nam sɛ yo mate nti ɛhɔ agya mefrɛ me ba ne ne di nkɔmmɔ o kama kama ɔsɛ ma mese bɛm sɛ ama bɔɔl mede afirifiri nti ne sɛ megyegye ansa na mede aba na ɔsɛ yo nti ɛwɔ ma bɛyɛ boso mmienu ana kwasi da mefrɛ yɛ anɔpa nti mefrɛ no dɔkta no mede mba no kasa wieɛ na ɔsɛ ma bɛfa me am sɛ ama nyankopɔn no a ɔma wo bɔɔ nɔmba mekɔ me nsɛm nɔmba wɔ tirim na wode frɛ me no nyankopɔn no a ne ba bɛka me nsa wate ɔsɛ maa bio ɛhɔ na dɔkta bɛka sɛ maame bɔ mpa yɛ ma wo ba ne paa na aba ne ka no rasɔta kurakura no nam sɛ rasɔta me ba no ɔni bi da paa no na ɔbɛdi na ɔsɛ ha na ɔsɛ o ɛneɛ nam sɛ dɔkta mba bɛyi no o na ɔsɛ o ɛnɛ kwasida deɛ yɛnyi nimpa nam sɛ meɛ menim sɛ kwasida deɛ yɛnyi nimpa nti ɛberɛ a na sɛ wokuda meba bɛfa akwadaa ɔsɛ o mate nti ɛberɛ a na mekɔ nti mefo kofoɔ baas na ɛkɔɔ yɛ nkɔduru anadwo anwummerɛ bɛyɛ fɔ na dɔkta no ɔyii no deɛ na ɔkɔ nti medu Cape na mefrɛ sɛ mebɛfa me ba no ɛna ɔmo sɛ o waboaboa ne ho nyinaa awie asi hɔ nti no Cape Cape ɔwɔ Ankamfo mepɔ akyɛn nti meduru hɔ na mefrɛ ɔmo sɛ o age aboaboa ne ho nyinaa awie nti bra bɛfa no nti mekɔ nam sɛ o dɔkta fo meda mo ase mohwɛ mbɛyɛ ama me Nyame nhyira mo nti mebɛfa me ba no abayewa baako sɛ ɔbɛka sɛ maa yɛnyii no na sɛ ah asɛm bɛ na ɔka no saa nti ɔno bisa age sɛ age hɔ na ɛyi o na age bɔɔ dɔkta ne dini sɛ dɔkta no deɛ menim ne dini ɔbɔ ne dini so o kwasi da no dɔkta no ka kyɛn sɛ ɛbra ne ma ba bɛfa no nti ɔmo abɔ ano ɔmo abɔ ne ho awie nti ɛhɔ yɛ sɛ age bɛsi ne yɛnkɔ asɛm eka mmienu nti Nyame anim ni mankasa na mesɔ mba ne nsa na mesɛ ama bɛsi ne yɛnkɔ nti mesɔ ne nsa nurse doctor ni blɛma baako ɔsɛ woyɛ ba pa fani pii mɛbo papa na wo na ade akora ne baayɛ na wabɛyi no yɛyi ne kora yɛ na ade ba na wabɛyi no ɛhɔ yɛ mebu firi na mekasakasa na mede agya mebɛɛ fie nti mebaayɛ na megya me ba no hɔ sɛ ɔmo sɛ me ne ma bɛbɔ me agya mebɛyɛ nso deɛ ɛdade de bia mu deɛ Nyankopɔn ne madanseɛ na nka mefiri sɛ dɔkta yɛ nka woda hɔ a nka woda hɔ ne mu aduro nom adidi a na nka woyɛ kɛse wo nso deɛ mebɛda adidi bia mu nyɛ ana agya mebaayɛ na mede to maame bi ɛnyɛ fɛ na kete maame ɔno nso ɛm sɛ akete maame ka kyerɛ me ba ne papa sɛ ɔde akwa ne adwuma no kɔɔ yɛ Nyame adom Nyame asa nyade ayi no enti ɔnkɔfa no mema kɔ hɔ ɛsɛ yɛ nade maa me nti ne ɛfa ne ma me nti ka kyerɛ no kɔyi no ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ saa ne ɔkɔtua bosom 3 ka ho ma ayɛ bosom 6 ɛne ɛbɛba maame yɛ ɔbɛyɛ no ayɛ na akete maame sɛ maame yɛ wayɛ nyɛ ɔmɔbɔ ne picture koraa anim de bɛba nie maame no yɛ ayɛ nti ɔnyɛ ɔmɔbɔ ɔnyɛ wɔ awerɛho na nti wonkɔfa akwadaa yi ɔsɛ ane. Me ba no maame deɛ ɔbɛyɛ biara na wayɛ, ɔnkɔfa no na me nso yɛ mate. Wei yɛ wo a? Me ankasa me no, bosome nan pɛ, sɛ akɔyɛ kɔ bosome nan ana mayɛ saa no. Sɛ medu anadwo a menidi, me menyɛ esu nko ara. Ne picture bɔ me dan mu, madam me bɛ me nan yɛe, dadoa wɔ me ba yi nan mu, me nan mu. Me ba yi na ɛma me sika ma mekɔ wɔ paneɛ, mekɔ doctor, me ba yi na etua ka maa me. Me ba yi ne m'ani da so ne me biribiara o. Ɛna agya, me deɛ me hɔ. Na ɛyɛ sɛ bɛrima no ɛyɛ ɔne m'agyae na container Container, yɛabɔ container, ɔno na ɔtɔ container no. Wamfa dadeɛ angu so, ɔma me 10 million sɛ bɛdu. Gye fa yɛ adwuma na mfasoɔ no, yɛde adidi. Na mesɛ hmm. Kama mo wareɛ no. Yɛ wareɛ no. Yɛde adidi. Na ɔkɔfa ne nua baako bɛka no, deɛ ɛyɛ seven, na awofoɔ na ɛtu. Na nua baako ka ɛyɛ seven. Ana mede container no, sika no, sika wɔde maa me de yɛ aduane yɛdidi ya. Ɔnyi chop money, yɛde didi ya. Enti me, na meba na mesɛ, ah papa, container no mede nneɛma no kɔgum no, sɛ Na wɔn nso ma dadeɛ ahu so a yɛbɛwia, yɛbɛsi awia kɔnde ayi nneɛma no. Na so wo deɛ wonni sika, wonni bi. Nti ɛhɔ na me ba panyin maa me 8 million. Na na maame nso te ase, ohu na meka kyerɛɛ no. Na ɔno nso maa me 10 million. Na papa nso ɔkɔyɛ adwuma a, me ne na ɛkɔ, mesini, medɔ concrete, medɔ mɔta, me kunu no, medɔ mɔta, metwa borɔgo. Mmarima yi bɛtu nam sɛ, ee maame, wobɛbɔ aberewa ntɛm, wobɛbɔ aberewa ntɛm o. Na meyɛ adwuma. Wo kunu yɛ masonni. Mebɔ akyɛ. Nti ɔkɔ a wo ne na ɛkɔ. Mebɔ akyɛ, Na wosoa concrete. Ɔnim ne nyinaa la. Wosoa mɔta. Metwi, mepia concrete, metwi. Ɛwɔ ɛ wheelbarrow mu. Wheelbarrow mu to nyame nyame ne ma danseɛ. Ɛna ɛba ɛyi ɛyi blocks nso a wotwa. Blocks a metwa mesesa blocks ma blocks so ma no boys dɔ sɛ maame. Awɔ no twa no wɔ yi a na ɔwɔ apagya. Mpo akyɛ aane na mene ne yɛyɛ eti ntiatia nyina sɛ container no wakɔtɔn ɔmfa me dadeɛ sika ma na asɛm ɔka kyerɛ me sɛ sika no ɔka sɛ memfa ni dwane ɛmfa mfaso ne di no ɔde ate ɔmfa ma me. Nti sɛ wanya sika. Ɔde ate dwetire na ɔde maa wo no. Ae, wakɔtɔ kontomire aba sika, dadeɛ sika ba ma me. Nti dadeɛ sika no, mede to me wɔfa b'anim sɛ ɔnka nkyerɛ no sɛ ɔmfa sika. Ɔka kyerɛ me sɛ, me meyi ne nsam sika na ɛkɔyɛ no aduro nti ɔmfa ma me. Ɔtɔ so mmienu, ɔtua sika no ma me a, kraman na ɛdi ne maame ma ne maame woo no. Ɔntua ma me. Nti sika no, ɔtua sika no ma me a, kraman na ɛdi ne maame ma ne maame woo no nti ɔntua ma me. Nti no mede bɛdan ho sɛ sika no, ɔmmɛtua nti ɔyɛ 20 million. Ɔmmɛtua nti ɔne me tena 27 years. Thousand koraa wamma me, wansu me de kyɛ no. Bakɔdi na ne sika ne deɛ meegye. 27 years wobisa no bɛka thousand po yɛkɔhyia abusuafie no wansu me mede kyɛ no firii na kɔdi na ne deɛ mɛgye. Ana sisi a nso wɔwale wɔwale kɔtena ɔba no hɔ ɔde mba no kɔto ankamfo no abɛtena fie hɔ single room ɔde maa me mewɔ fufuo wom mesɔ gya wom meyɛ biribiara wom. Efie no yɛsi no, yɛsi. Oh, wo ne wo kunu asi fie? Mepo akyɛ ane, yɛde ka si two bedroom, ane atim, ane yɛasi aborosan, ane yɛfiri so, yɛfiri so. Deɛ yɛka asɛm no, ana ɔma me single room sɛ mentena mu. Nti single room no, mewɔ fufuo wom, mesɔ gya, meyɛ biribiara wom. Ada aborosan no yɛ how many rooms? Aborosan no, mba sɛ ase no yɛ two, ɛyɛ dan buro, ase no yɛ two na ɛso no yɛ two. Oh, four. Ahan. Ɛna ɔmaa wo single room. Sing two bedroom na ɛtena mu de sii saa dan no. Na ɔma me single room. Ɛna wowɔ fuo wɔ mu si nneɛma wɔ mu. Me do nyame asa ne kan. Ada wo ni kitchen. Me ne kitchen. Sɛ me kaba. Na anim hɔ nso wontumi nyɛ. Daabi wo de maa kɔhwɛ. Wowɔ fam anaa soro. Me wɔ so ɛyɛ steps na yɛayɛ. Steps na mahyehyɛ no brɔgo baako baako na mede kɔ ɛdan no mu. Eti metumi fa kuropɔto no mpue abɔntene fa waduro mpue abɔntene na me ma mɛyɛ dɛn ɛma mɛyɛ masase sa kɔ. Enti amanfoɔ nyinaa tu me ba brɛma ne foɔ ara na me ba brɛma no si gyaale ama me. Ɔsi gyaale ma nti ɛdu Linton. Papa no aka kyerɛ me ba sɛ ɔnyɛ gyaale no si. Ɛma semende baage baako ne fa si hɔ. Papa no afa semende baage half no de to floor level. Ɛna meka kyerɛ no sɛ papa, semende no a wafa no, ɛyɛ me ara me deɛ o. Enti kɔtɔ m'adeɛ ma me. Bɔ dam nyɛ nte sɛ wo. Wo dam ɛnkɔ da. Ɔse wo dam ayɛ dɛn? Ɛdam a ɛnkɔ da. Meyɛ bɔdamni. Wo dam a ɛnkɔ da. Saa, meyɛ bɔdamni. Na mesɛ meyɛ bɔdamni deɛ a, ɛne mɛyɛ bɔdam adwuma akyerɛ wo. Ɛna mebubuu no, nti mabubu half ato agu. Obubu deɛ he half? Floor level no wato no half no, mabubu half ato agu na aka half. So sɛ meyɛ bɔdamni nti meyɛ bɔdam adwuma. Nti ɛhɔ na me ba panyin bɛbisa me sɛ, ma, ayɛ nti wabubu da yi? Na mesɛ, a, ɔsɛ meyɛ bɔdamni nti meyɛ bɔdam adwuma kyerɛ no. Me mma no anka hwee. Nti n'ano a mebaeɛ, me mma no nso bɛyɛ 2 weeks 3 weeks na baeɛ ano, mente ne nka. Enti ɛno a mebaa ha na mefrɛɛ wɔn na wɔfaaeɛ. Ɛna mefrɛɛ wɔn na girl baako sɛ aane ma mɛma polisini abɛkye wo. Na mese ma no mɛkye me. Na woma no abɛkye me a deɛ ɔde me bɛdwane baeɛ no monka nkyerɛ no se ɔno nso monsi fie hɔ. Ɔse me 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 frɛfrɛ wɔn dodo. Sɛ mefrɛ wɔn a wɔmfa, mefrɛ wɔn a wɔmfa, mefrɛ wɔn a wɔmfa. Me nso akora no mente ne nka. Me nso meyɛ hyehye me menidi. Ana ɔse mefrɛ ɔmo dodo nti ɔmo polisini abɛkye me. Nti ɛhɔ ara na dɔkta no ara so kaa sɛ ɔyi me ba no. Ɔno nso frɛ ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ me mefrɛ si saa nɔmba wei so a, ɔbɛme abɛkye me. Mate, meba, meba no atoa so. Aha yɛ Akoma 87 mu nsɛm dwumadie no na wohwɛ na wotie no nɛ Yawada awia yi. Adwa bɛdu, adwa yɛn toa so ɛ. Enti no bɛrima no kaa sɛ woabɔ dam no, ɛna ɛdeɛ na wode bubuu ɛdan no fa no? Mepaakyɛ, na watɔ no foforɔ, mede me nan na ebutubutuu no. Ɛwɔ ɛneɛ sɛ ɛneɛ na nya deɛ awoɔ. Daabi na ɔnwoe sɛ ɔtoo yɛ no na meka kyerɛ sɛ papa mm. wonte yɛ a woto yere nkyɛn mm. nti ɔde akora no kɔtena ɔde kɔto ankamfo no mm. ana fi de wabɛtena fie hɔ nti ɔne ne yere na abɛtena hɔ ɔne ɔntumi bɛtena hɔ maa kɔs nka mɛbo no ah adɛ sɛ mogya awadeɛ na magya awale a wosi meyɛ bɔdamni ana wakɔkɔ wale nti menyɛ abɔdamfoɔ ma yɛgu fie hɔ a na wobɛtumi de obi a bɔdam bɛka yɛ ho abɛtena fie hɔ ɛn sɛ fie no wama ɔbe wo deɛ na ɔno nso deɛ na ɔno ne deɛ na ɔde ne yere abɛtena mu yi Wo nso wopɛ akɔfa kunu bɛtena hɔ yi. Baako nso, deɛ ɛtɔ so mmienu koraa sɛ meka akyire na ɔka mo de akora no kɔɔyɛ no. Ɔsɛ ɔne akora no kɔɛ afa m'adwenem. Ampa afa m'adwenem, me deɛ mede ayesɛ na meto anim sɛ mema no ma me sika na yɛma memfa nkɔ ayaresabea, asuo fie hɔ, wɔn a wɔhwɛ adwenem wɔ hɔ, Tafo Jesus wɔn hwɛ adwenem hɔ, wɔn ma me sika, mede ayesɛ na esi mo anim na memfa nkɔ na yɛnhwɛ m'adwenem na yɛma me aduro nom na me ho ntɔ me. Na wo a wotwa wo yare. Me ɛhɔ a mete no wɔn aka ama mekɔtɔ adeɛ koraa no a Mako so mpɛ sɛ megye me na ho a na ano mebɛkye ma mebɛbɔ donko me ahomakye blɛ bi medɔ nyame asɛ meka mebɔ nyankopɔn tua me ka metaa bɛ ka nipa bɛ sɛ bɔ dɛm deɛ de sɔ na mete ka sɛ gyimi ni yɛayɛ yesu bɛ wodumi ansa ne gyimi ye ɛne ɔmua na ano ara na ebi kɔduru yɛ bɛa ne yɛ nadamfo yɛ fie nyɛ ne nso ne die ni ɔmo se mabɔ dam nti na mede to mo anim na ade srɛ deɛ mesrɛ mo sisi a mete koraa no ebia wɔne yɛ na ɛma ɔmo kasa Ah, sɛ mabɔ dam, ɛna me sɛ sɛ mabɔ dam a, sɛbi sɛbi, ebi ma me koraa bɔ dam ɔnam, ɛnso yɛkye ne koraa sabea. Wɔn kaa me nfie wɔn ɛ. Na wodidi m'atɛm deɛ maakɔ su, me na mete me ba no yareɛ nti no, woyɛ me biribiara a memfii wo. Fa nsuo gyina w'anum. Pɛ sisi adeɛ, aboro me so. Mm. Wɔn ka na wofii wɔn a na wɔn bɛka no mmɔ. Ba na wɔka na wotwa mu a, wɔn nsa nka bi. Mate, meda ase. So ho. Mate. Wɔn ka na react a na afei asɛ yɛ wɔn dɛ. Mate. Na wɔn ka Mate, na meda wɔn ase. wɔn ka because wɔn nim sɛ. Mate. But wɔn ka atwam. Mate. Wɔn ka no baako mmienu mmiɛnsa na wotwam a efiri hɔ kɔ wɔn nka bi. Mate, mate, meda ase. Mate. Bɛyɛ me ya, makɔ so, me ba no deɛ, me ne di o. Ɛnɛ ne akyina me nsa nka me ba no di a. Nta sɛ wɔbɛyɛ ne ho ntɔ no. Makɔ so ne ho atɔ no, ɔkɔɛ, ɔsɔ ɔno na prapra hɔ, ɔno na ɛne biribiara, ɔno na ɛyɛ n'adeɛ. Makɔ so na yɛ, ɔsɔ ɔyɛ deɛ, ɔsɔ ɔno aduane. Ɔsɔ ɔno na, dabi ɔno na ɔsi nneɛma. Ɛndeɛ ɔmo bɛkyerɛ no sɛdeɛ esi yɛ no. Dabi ɔno na ɔyɛ. Ɛna mekyerɛ no sɛ ɔmo bɛkyerɛ no the fact sɛ ɔsi nneɛma ɛnkyerɛ sɛ. Ɔprapra ɔyɛ biribiara. Ɛnkyerɛ sɛ ne ho atɔ no. Marcus, na ayɛ ntira a ade ne baeɛ, ɔno nso ne nua bɛrima ɛyare yi o. Elifas nka egua bɛde kɔto nka rɔnko, menye nea ɛkɔhwɛɛ no ɔbɔ duam. Ɔno deɛ ɔbɛna nkɔto, aa ne nua. Ah, wɔn ayɛ sɛn? Ɔno, bɛrima ne nua. Ah, bɛrima ne mmom nua. Ah, ɔyɛ Elifas nka egua bɛde kɔto korɔnko, yɛde ne bɔɔ duam. Mese me yɛkɔkɔ hwɛɛ no, yɛyi no, yɛde kɔto yaresabea wɔ n'akabadi nkyɛn ɛwɔ Asɛngbegua, sɛ ma bɔyɛ kwan so. Na ne nda me ba ne deɛ ɔmpɛ sɛ mede nkɔ mpaebɔ bea ma ne ho atɔ no. Na ɔno ne ho tɔ no. Ɔno ne ho atɔ no sɛ ayare mmaa biem. Church of Christ foɔ sɔfo koraa ɔwɔ Makuro. Ɔno koraa gye abɔdamfoɔ hwɛ wɔn mo. Adɛn na meɛba nkɔto Church of Christ foɔ sɔfo no hɔ na wɔnhwɛ na wobɛma no so na wode no dwa me kɔto ankamfo. So osusu sɛ ebia ɛhɔ na ebetumi aboa wo ba no? Ɛhɔ deɛ mempene so. Adɛn? Mempene ɛfiri sɛ ɛhɔ na ɔkɔdaeɛ a yɛyi ne tamfo no bɛtafo gyii. Ɛn sɛ ɔkɔdaa hɔ no ne ho tɔɔ no kakra ma wo koraa wode no kɔtoo adwuma mu. Dafo gyii na ɔkɔɔ yɛ a ne ho tɔɔ no a, me ne ɔmo mmayewa no kaa sɛ maa Dafo gyii na mede no kɔɔ yɛ a o, sɛ ɔmo sɛ kwan no wa na akɔ su, sɛ ɔkɔdaa hɔ no, woyɛ papa no bisa no sɛ bosome nan wakɔ hɔ sɛn, wakɔ baako pɛ. Na ebia na ɔmo mpene nso mma ɛm ɛm awofoɔ no anaa abusuafoɔ no mma hɔ hyewhyew. Daabi, nhyehyɛe no mu ne sɛ, wakɔda first, nhyehyɛe mu ne sɛ, naawɔtwe mmienu bi abɛhwɛ no baako. Ɛne ɔfrɛ mu kɔ mbɛka naawɔtwe mmienu akɔhwɛ no baako. Na na akɔ akɔto abosome na wakɔ baako pɛ. Awerɛkyekyerɛ no fata nipa ho. Sisi a makɔ su, God awa na mepɛ. Sisi a nso, number mede frɛ akwan bisa me ne ndi nkɔmmɔ. Wohu sɛ saa yareɛ no, me ba no, ɔndwene ho mfiri me ho o. Wosusu mfrɛ. Ɔhɔ no, ɔndwene ho mfiri me ho o. Da, da koro wofrɛ mprɛ dodoɔ sɛn? Daabi o, first no, na mefrɛ baako pɛ, na me ne no adi nkɔmmɔ a. Na me mekɔɔ hɔ baeɛ no, wɔka sɛ menkɔfa no mekɔɔ hɔ baeɛ no, ɛfiri dɛ mefrɛ wɔn a wɔmfa. Sɛ ɛyi phone a wofrɛ si soɔ no, sɛ ɛnyɛ wo ba no ara dea? Daabi. Ɛyɛ wɔn mu bi phone. Ɔno no, daabi wɔn mu bi phone. Ɔyɛ office phone a ɛda hɔ a wofrɛ si so. Nti ɔno akora na ɔbɔ me number guu so, ɛna ɔde frɛɛ me. Dabrɛ wo frɛ a na wo ne no rekasa dɔnhwere mmienu. Daabi, mefrɛ no bisa no sɛ me kora. Daabi o, me kora mefrɛ no bisa no a, mesa ama. Wokɔɛ me nidi o maame, woba wobɛba no yɛ ma yɛ, medwene ho saa. Na wokɔ kaa sɛ mu adi akyerɛ sɛ ɔbɛma ɔno nso adwendwen. Ah, ɔne dwene ma kɔ so kɔ hwɛ ne ma yɛ, hwɛ me number. Yadeɛ no akɔ. Enti no sɛ wo no wo ba no ɔnsɛ wo ka sɛ mo bɛn, ɔnsɛ wo ka sɛ wo ne wo ba no na mo bɛn anaa? Sɛ yɛ bɛn. Like. Ɔbɛn wo. Ah, dabi, yare no baeɛ na ayɛ sɛ mede no kɔ ayetafo gyii no. Ɛna ɔmo sɛ ayɛ a menka nkɔ ne ho na mene no nkɔmmɔ. Nti woka kɔ ne ho. So wahu nti obi a woka kɔ ne ho biara no, ɛyɛ a na onya dɔ bi de ma wo. Saa. Good. Nti saa bere yi, sɛ woma wo nso wo ba no hu wo situation a, ebia no ɔbɛdwene maame ho. Ne s ɛ ɔno nso ne stage a ɔwɔ mu seesei no, ɛnyɛ ma no sɛ ebia ɔbɛdwendwen nneɛma bebree ho, Ei, me maame se ɔnnidi yie o, ei, me maame se mewɔ ha yi koraa sei na ɛyɛ no o. Ebia ɔno nso bɛdwene ho. Ɛmmoa ne health. Enti sɛ nka wofrɛ no a, wo ne no reka awerɛkyekyesɛm, but ɛnka nkyerɛ no sɛ wo maame koraa meyare o, mentumi nni o, mentumi nnidi o, esu ara na mesu o. Ma Woyɛ sɛ ɔno nso bɛdwen wo Marcos, ho. na meka awerɛkyekyɛhyɛ no, na Ɔse ɔmo maa no ten cedis na ɔse ɔde fo car ofiri ɛhɔ no nso ba ɛyi no cape no ten cedis nti ɔde fo car na waba na kyerɛ sɛ me ma bɛhyɛ cape na mede no aba na ɔba ɔyɛ yɛ no ɔmo abo no saa ma ne ho apaapae ɛyi ɔmo abo no sɛ boa na ɛbo no na 3 days kɔ oni di na ɔmo yɛ ɔba kini okini ha nti maa kɔ so ɔka saa me werɛ hoe ɛna me kɔ yɛ nso na aba mo ɔno na ɔka saa Enti mekɔɛ nso abaa no biabia ne nan ho. Ade yɛtwa fasting de ama wɔn. Sɛ abaa biabia ne nan ho sɛ ɔyɛ sɛ ɔba no ahaa ɔno ɔyɛ sɛ ɔba me nkyɛn no na ɔnyare na yɛde na bɛtɔ me so o ama ba yare no wɔ hɔ de ma kɔ so nya no ɔrebo o ɛyɛ akoma yareɛ. Ɛdɛn na ahun sɛ akoma yareɛ. Sɛ ɔyɛ ɔno ɔka kyerɛ me sɛ ɔnya akoma yareɛ. Deɛ ɔyare ehunu yadeɛ pɔtee paa ɛyɛ. Enti mede ne kɔɔ dɔkta no. Sɛ akoma yadeɛ anka ɛmfa no nkɔ ankafo. Daabi o mede ka ne kɔtoo mede ka ne kɔ asuafie o mm-hmm. asuafie hospital mm-hmm. ɛna dɔkta no hwehwɛ ne biribi ɛna ɔsɛ biribi anim mm-hmm. ɛna ɔde nsuo si ne so ɛna ɔtoto n'ano aa ka borɔfo ana mimi pie abɔnten mi yɛ dɔkta sɛ bla eti mimi baa dɔkta ka yɛ sɛ maame ɔyɛ ba no yɛ no efiri sukuu mu. Ɔfiri dɔkta no sɛ ɔba no yadeɛ no firi efiri sukuu mu eti mu kyerɛ mu sɛ. Ɛna mi nso mi kyerɛ ɛna mi nso mi kyerɛ mu sɛ dɔkta akora no yadeɛ no baa yɛ ofi ɔma ɔyɛ yɛ no owie sukuu no. Ɛɛ sukuu bɛn. Ɛɛ adadeɛ ntɛm Church of Christ. Eh, junior high. Ah, JS. JHS. Dabi, SS. SHS. Ɛhɛn. Na ɔwɔ sɛn? Owie, owie no just time na yare ne baayɛ. Ɛna yɛ dɛn na kɔ firi school mu? Sɛ doctor na ɛka mi deɛ mi nim. Ebesi dɛn na doctor no nso ehunu sɛ akora no yadeɛ no firi school mu? Doctor na ɛka kyerɛ, ɔsɛ ɔtoto na akora no borɔfo a na ɔka, borɔfo a na ɔka. Na akora kora borɔfo a sɛ nkyerɛ sɛ wɔnya yadeɛ firi school. Me doctor na ɛka yɛ, nti ɔka yɛ nam sɛ doctor, na me na akɔ me sɔfoɔ nso, mo abɔ mpa yɛ ama no. Ama sɔfo no aka kyerɛ me sɛ yare firi school mu, ame de manka nkyerɛ doctor no. Ɛfiri sukuu mu sɛ obi na ɛyɛɛ no dɛn na ɔnim adeɛ ɔyɛ dɛn o. Ɔtotoo n'ano sɛ me ɔtoto n'ano me no ɔtoto n'ano bisa sɛ yɛm kyerɛ sɛ sukuu mu no n'adamfo ne hwan na ɔne hwan na ɛdidie na ɔne hwan na ɛkɔ na ɛba. Enti ɔnim adeɛ na ebia n'adamfo no de aduro bi gu aduane mu a ne di yɛ anaasɛ deɛ na ɔfɛ na n'adamfo no tan no na ebia. Nti me mekɔɔ ne nkyɛn me mekɔɔ akora ne nkyɛn no ɛna akora no ka kyerɛ sɛ ma dɔkta no bisabisa me nsɛm bebree o. Ɔbisabisa me nsɛm bebree sɛ, M'adamfo ne hwan? Na me ne hwan na ɛnam wɔ sukuu? Na me ne hwan na yɛto nsa didie? Na ɔka ne nyinaa kyerɛɛ me. Na me saa, so dɔkta no aka deɛ a, sɛ ɔno ɔrehwɛ wo. Adɛn, ne su na wayɛ hatuhatu anaa? Na ɔnyɛ, da, da me ne kɔ dɔkta no, na ɔnyɛ hatuhatu. Ɔfiri hɔ baeɛ no? Ɔfiri hɔ baeɛ so, ɔnyɛ hatuhatu. Ɔnyɛ kekakeka? Daabi. Ɔmma sekan so? Daabi, no, Ɔmma daabi, abuma daabi, so? daabi, daabi. Ɔmma ɛ, ɛyi, ɛyi, Daabi, abɛwaduro ne daabi, daabi, abɛwoma so daabi, mfa daabi, daabi. nkɔgu obi? Oh, daabi. Enti sɛ ɔnyɛ hwee deɛ a, deɛn nti na yɛde no kɔ akɔto ankafo? Ɛna meka sɛ na wada. Wada na me merekɔdi dwa bɛyɛ aduane mene adi. Ɛna papa no, mennim, me mma no nso ka kyerɛ me sɛ me mabɔ dam nti wɔyɛ meeting a mennim. Nti mennim kwan koro a ɛfaa so a mebae papa no kɔɔ taxi so a wɔde no to ne nsam pakapaka ɔde no Dabi, kɔɔeɛ. yɛn nyinaa sɛ yɛyare kɔ hospital. Ɛhɛn, nti papa no deɛ ɔnim sɛ bi a, papa no deɛ ɔnte hɔ o, ɔne ɔhene na tuo nti ɔnte fie ɔnim sɛ bi a adweneyareɛ na ayɛ dɛ aba. Dabi, sɛ doctor, ɛhɔ no doctor ka kyerɛ wo sɛ, ɛm, yɛ, wo se wɔn na ɛkaa sɛ fa no kɔ Ankafo. Dabi. Wɔda hɔ no ara na ne papa bɛfaa no de no kɔɔ Ankafo. Dɔkta ni ayi no Ankafofoɔ no ebi aba Suofia. Dɔkta ni bi aba Suofia. Nti ɛyɛ na obi ka kyerɛ me se dɔkta ni bi aba Suofia ofi Ankafo na ɛbaa hɔ. Na ɔmo nso ɔmo yɛ adeɛ paa. Nti sɛ dɔkta ni yi na memfa no nkɔ ɔmo Fa no kɔ ɔkɔyɛ dɛ because sɛ ɔnyɛ kekakeka na wɔnte mfa so because ɔn sɛ wokasa no woka sɛ eduru baabi no onya hay fever. Ah sɛ ɔno na meka sɛ. Hay fever no ɛma woyɛ hatuhatu. Saa me deɛ na ɔyɛ hatuhatu. Nti yɛde no kɔ baa yɛn no na meka sɛ yɛde no kɔ ba yɛde ne deɛ na yɛde no kɔ tafo gye ne deɛ ɔno na gyae hatuhatu na gyae sɛ yɛkɔ ayi no ayi no akanfo no na ɔmo tafa yɛ bɛ tafo gye sɛ. Hatuhatu no ɔyɛ dɛn. Na kyɛ sɛ wɔba wo dɛm a na ɔbɛhyɛ hɔ ɔba wo dɛm bɛhyɛ hɔ a ɔsɛ dan nafa ɔnsɛ mu hwee o. Wɔn sɛ mu hwee nti ɔkɔhyɛ. Ɔno sɛ ɔma ɔma adan mu hɔ. Mo. Woka sɛ woba hɔ ɔbɛyɛ wo biribi. Ɔnyɛ ɔhwee. Ɛne ɛne wafa no sɛn. Wɔse. Ka nokorɛ nipa no ɔyɛ hatuhatu. Mako so mewɔ adansefoɔ. Ɛbɛtumi ba. Mɛ meka sɛ ɔnyɛ hwee nti no yɛbu dan no mu no baako deɛ ɔkɔhyɛ dan gɛɛ no se ɔpɛ sɛ ɔkɔda nti na ɔgyina dan no akyi nti yɛbu dan no ase kakra twɛn n'ani akyi a. Exactly. Enti adeɛ a na ɔyɛ no nyinaa na ɛnfa kwan mu. Ɛte sɛ first no a na ɔyɛ normal no na ɔyɛ no. Seesei nea ɔyɛ no ɛnfa kwan mu. Ɛte sɛ deɛ ɛsi dɛn na wohu sɛ gyae. Mako so na me ba na mete na meka sɛ yɛkɔɔ hɔ kɔdaa hɔ na wɔne deɛ wɔamfa ankɔ wɔamfa ɔno ankɔ ɔno deɛ nyɛ ɔno na ɔde kɔɔ yɛ o ankafo deɛ nyɛ ɔno kɔɔ yɛ ɔno deɛ no na ɛyɛ asuafie a hospital no yɛyi ne firi ɔde nsuo firi ne ɛkɔɔ hɔ no na ɔmo ma no aduro ma ne nom nti ne wada wo sɛ ɔmɔdo no wonoma ne wada nti ne wada na mekɔdi dwa ba ana me baayɛ papa no abɛfa no de no akɔto papa no sɛ me ne mba de bɔ mpa yɛ tia no ɛtɔ so mmienu yɛbɔ mpa yɛ tia no 24 years abaya yɛnyɛ bɔ mpa yɛ tia no ɔtɔ so mmienu ɔfete ne sika ɔtɔ so mmiɛnsa fi wa me tenten dan wɔ hɔ eti me ba ne ba me kɔ ano a na ntentan afɔre ɔno ɔkɔ ne pa se da so na ne ntentan bɛ fie ɔno agyae wate aseɛ Nti ɔno ho ahi na papa no de no akɔto ɛhɔ no. Ntentan no ɔsɛ ɔpapa na ɛde baa hɔ. Me na meka me na meka yɛ sɛ ɔpapa sɛ sɛ ɔno na ɛde ntentan no baa hɔ. Ɔnyae. Ana ɛtɔ so mmienu ɔyare baako. Ɔyare baako no ana ɔsɛ mimi deɛ ɔba kɔ aduro so kɔku ɔmo agu na ɔbaa no yare first one na ɔyare yɛ no mimi kɔku mma mmiɛnsa agu na ɔbaa no yare yɛ. Wo kɔkum wɔn. Mma no agu na ɔbaa no ayare. Wɔn na kan. Ɛɛ papa no. Ana ɔkaeɛ, ana me ba no kɔɔ ka kyerɛ sɛ daa. Me ba o, wo ba no ɔwɔ sukuu mu no, na wo ne nnamfofoɔ yɛ a wɔne wɔn nam no, sɛn na na ɔteɛ? Wo ba no ɔte sɛn? Me deɛ ɔkɔ sukuu mu no deɛ, na mentaa nkɔ hɔ. Na ɔwɔ boarding house? Ae, ɔda hɔ. Ɔda hɔ na menkɔ hɔ. Nti ɔno na ɔba ɔse ma yɛyɛ mpaebɔ a, ayɛ na akwadaa bi, na ne nana home kasa fa ne mu sɛ ɔma no nkɔ sukuu ne adeɛ, na mesɛ ɛmu ano, wokɔhu bi adeɛ saa a, ɛboa no nka. Nti ɔsɛ ɔmo bɔ mpaeɛ honhom tumi si nkwadaa no so saa ɛwɔ hɔ. Nti ɔba ɔka nyam sɛ mu ano nyɛ ade nyina na ehu a yɛka yɛn koraa yɛkɔ mpa yɛbɔ mpaeɛ a ehu nneɛma yɛn nyina na akwadaa ketewa bɛka. Ne ne nkorɔfoɔ ne ɔmo nam no Menim wii ne saa nnubɔne no. Nadamfofoɔ no menim. Ɔba fie a ɔyɛ ɔba fie a first na na ɔnya nyareɛ no ɔkɔ sukuu na sɛ ɔba fie a sɛn na na ɔteɛ. Oh ɔba fie a nadamfofoɔ biara ma hɔ ɔba fie a mene nnɛ da nadamfofoɔ biara ma hɔ. N'adamfo baako yɛfrɛ no Grace, ɔno mpo na ɛyɛ a na ɔkɔ ne hɔ, ɔwɔ amanforo mu, a na ɔkɔ no. Girl no koraa, ɛsɛ ɔbaa baako pɛ na mehu, nti sɛ akora ogyina koraa mehu no. Na sɔfoɔ no a wɔka kyerɛ wo sɛ firi sukuu mu no, wankyerɛ wo adekodeɛ a ɛɛm wɔyɛɛ no wɔ sukuu no mu? Wanka? Daabi, ɔno deɛ ɔkae sɛ yɛayɛ no firi sukuu, me deɛ mamfa anyɛ asɛm, sɛ asɔfofoɔ no deɛ me mannye anni, nti ɔno na kyerɛ na mede no kɔto dɔkta no a, dɔkta no mɛka toto n'ano ara, dɔkta no toto n'ano kyɛe, sɔfo no sɛ ɔntoto n'ano, me mekɔ mekɔ asɔre hɔ mekɔ mpaebɔ, ɛna yare no ba na mede no kɔɔ hɔ. Ɛna sɔfo no kaa sɛ, Yareɛ no, ɛfiri sukuu mu. Me deɛ mamfa anyɛ asɛm. Ɛna me mede no kɔɔ dɔkta no a dɔkta no nso ka to so ne me kɔ manka kyerɛ dɔkta no sɛ me sɔfo aka sɛ sei ne sei ni. Yareɛ no baeɛ na wo ne wo kunu no agyae anaa na Ne yɛnnyae. Ɛna yareɛ no baeɛ. Ba no yareɛ no baeɛ. Ne saa. Ɛyɛ dɛn na mogyaeɛ? Yɛbaeɛ no se ne maame se mɛku ne ba no nti ɔma ne nware me bio. Adɛn na aboro no? Aa memmɔ no menyɛ no hwee ɔno mpo na ɔboo me. Anaa na ɔtwe ne so sekan? Daabi ɔno mpo na Adwuma yi a nsuo pa a me ne kɔɔyɛ ɛna yɛkɔyɛ bɔga bi yɛkɔɔ nsuo pa no ɛna mmienu ɛna bɔga no san de sika ba na oyi nsuo pa baako deɛ ma na kaa me deɛ nti bible so me na ɔbɛ sika na me sɛ wɔfa fa me sika ma me na me nso ɔno na me de tɔ nneɛma nkwadaa yi kwan tɔ atare ma wɔn mo na me tɔ biribi ama wɔn mo edi fa me sika ma me ɛna me ka sɛ ɔbɛ sika ma me a me kɔ yɛ kombre saa tem kɔ church of Christ nti me kɔ yɛ kombre ama asɔre panyini na ɔsɛ me kɔ gu n'anim ase ɛna ɔbɔ mi ama ni ɛyɛɛyɛ m'ani kora sɛɛyɛ sisi asɛ awia bɔ a me nɛma ne m'ani yɛ me ya. Enti maame no sɛ, nti ɔkɔpie maame no anim maame no sɛ, ah, na woyɛ kyimifoɔ. Sɛ bɛrima bo wo a, na wakyimi na woda hɔ na hwɛm sɛ mpa so anadwo bɛyɛ 12. Nti ɔbɔ mi ara na mebɛda fam. Ɔbɛrima no maame sɛ nka ɔbɔ no nka yɛ dɛn? Ɛsɛ nka mefa biribi de bɔ no. Nam sɛ maa ɛyɛ anadwo 12. Fa biribi bɔ ne ba no. Ae, na anadwo 12 ɛdɛ na tumi de biribi abɔ no. Yɛ sɛ ɔbɔ mi ama metɔɔ fam na ɔde na sɛsi ya. Na ɔbɔ mi de awurade mewuo mewuo na me ba panyin bɛfaa me. Ne ba panyin no kɔkɔ sɛ ma w'ani nyɛ yie biem. Enti m'ani no koraa no, sisi a sɛ ɛbɔ toɔfo a, na mede nam awia mu a, na ɛyɛ me ya. Enti me menyɛ no hwee. Wo report no ma police? Saa mmerɛ no, na m'ani na me ani na akata nti me ba no saa mmerɛ na m'ani susa. Enti me polisi ne ntafo gyi na mekɔɔyɛ. Ɛhɔ nso polisifoɔ wɔ hɔ. Na wɔfrɛ me ba ketewa no, ɔbaa no kaa sɛ, wo papa, yɛsɛ yɛkɔkye no. Na ama me yɛni yɛayɛ ne deɛ ɔni kan nko deɛ kɔkye no. Ana maame bi frɛ akora na ɔtena ase sɛ na mo firi hin ɔte fɛ sɛ ngua na ɔsɛ mu susa saa me na ɔmo susa na ɔsɛ mu susa enti sɛ ɔmo yɛ kyɛw papa na ho ayɛ bɛhwɛ ɔmo ana ɔmo gyaeɛ enti yɛ bɛ fi papa na nsi fie akɔpa ne kyɛ na ɔba enti me deɛ ne ma ne nim yɛ no nyinaa ayɛ yi aha enti yɛkɛka asɛm no a. Papa no, ne ba no yareɛ no mu maa na na meka sɛ na ɔduru anadwo a na ɔsɔre na ɔkɔ ɔkɔhyɛ obi dan mu mhm, na meka anadwo ɔsɔre na wakɔhyɛ obi dan mu sɛ first no ɔnyɛ no ɔsɛ 5 years asɛm meka yɛ o mm. ɛnɛ deɛ sɛ ne ho atɔ no 5 years ni asɛm meka yɛ 5 years asɛm started 5 years ni sɛ started kora no ɔnya 24 years. Dabi, no 8 no sɛ 7 no ɔnyae de akɔ yɛayɛ no kɔ 5 years ni. Mema sɛ meka wo de aseɛ maa me, ɛnyɛ ɛnɛ asɛm o, ɛyɛ 5 years. So wɔ 24 saa berɛ na ɔne 19 years. Saa nti 5 years ni nti yɛayɛ no kɔ nti nyɛ yɛayɛ wɔ no na ne ho yare na yɛde no akɔto ankamfo no ɔho. Na 20 wosi wo ne bɛrima no aware 27 years. Aye. Na 27 years na awareɛ num na te sɛ ɛborɔ te sɛ deɛ ɔka sɛ ɔbo wei yɛ w'ani ɛborɔ saa anaa? Ah, ɛboa saa. Baako pɛ a na ɔde borɔ. Ɛyɛ mmienu, baako no na ɔtete na ɔtete na ha nti no ɔde ma asɛm ne adeade. Dabi, ɔno ɔpɛ maa asɛm, Nyame anim maa asɛm deɛ ɔmpɛ. Na me ne me ba no kɔ nsuo paa nti na me ba ne ne kyɛle ɛna ɔde ɔte nsuo paa sika de to ɛyim to hɔ ɛna me ba ne kyɛle sisa ne kɔfa na me tɔ kyɛle ama nkwadaa no ahyɛ na ɔsa yɛ ndam akɔfa me kɔtɔ kyɛle ma yɛ sɛ me de me sika kɔtɔ kyɛle ma nkwadaa no hyɛ ɛna ɔbɔ mmani ase apaeɛ ɛna me de kɔ asɔ panyin hɔ ɛna asɔ panyin sɛ Church of Christ fo asɔ panyin ɛgya mo ako ɛna ɔsa na ne deɛ woyɛ woanyɛ ne yie na ɔba koraa yɛ ɔbɔ ne koraa nyɛ sɛ ɔtɔn nsa yɛ dɛ ɛde bɔ no. Enti ne mmienu so ne nsuo paa deɛ no a menyɛ kɔhyia bisa me a nka me deɛ nka me nka me fa mmam ayɛ sɛ kɔhyia bisa me akɔyi aba. Menim deɛ nti a ɛma me bisa deɛ me bisa no, me bisa de akɔduru baabi na ɛmi sɛ wo a wonte aseɛ. Okay, nti yɛnhwɛ ne sei, ɔba no yadeɛ no ɛna ama wayɛ kekakeka anaasɛ woyɛ obi a w'ani yɛ den dada? Me a, me ba no yare no te sɛ aba baako pɛ, ebi nka ho. Ɔma no yɛ dodoɔ yɛ sɛ? Mmarima mmiɛnsa, ɔbaa baako pɔ dɛm. Ɔno na ɛyɛ ka kyerɛ na ɔda mfimfini. Me ba no, ɔno da mmiɛnsa, ma ɔno na ayi wɔ me nan, me ba na ɛhwɛ me, mmarima no hwɛ me. Ayi twa me nan, me ba na ɛma wɔ me yɛ sɛ ma fa kɔ papa ne yɛ. Me kɔ hospital, ma ba nkɔ bɔ. Abaayaa no, me kɔ hospital, ɛɛ doctor ne yi me, ɔwɔ pa ne yi me 2 million, me ba na bɛ tua ma me me firi hɔ. Ne ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔnyɛ adwuma but ɔne madam bi na esua adwuma nti ɔkɔ a ayɛ ɔma no sika na ɔde aba ɔmo pempa madeɛ sisi a meka koraa no madam ne nɔmba ne me phone so ka mefrɛ no ma ɔmo twitwa nneɛma gu hɔ a ɔmo pam na akwadaa ne ba a ɔkɔ adwuma ne ba ɔba anadwo 9 ne 10 nti ɔba na ɔbɛdidi anim sɛ bi a anadwo yi de na ɔdidi na ama akomayɛ no deɛ aba hmm saa na akɔyɛ nti yɛayɛ no deɛ kɔ ne ma sɛm nyinaa ma Nyame. Bosome nnan. Bosome nnan na ma mbara ba saa no. Bosome nnan yaa. Yo, maame. Nyankopɔn adaroma, biribia ɛyɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ nokorɛ. Na ɛnɛ deɛ. Meda ase pii. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, abɔfra no yaree 2020 no mu ma ne pere so ara gyii abɔfra no koraa kɔɔ coma. Hwɛ ɛberɛ a nnipa abrɛ ana agya ɔte apɔ no na nnoɔma nkɔ yie na yɛde no kɔɔ hɔ ankafoɔ. Nti ɛhɔ ara na ɔhyɛ ara dii bɛyɛ 8 months anaa sɛ 6 months koraa ɛbɔɔ ana ɔte apɔ. Ɔte apɔ, ɔyɛ n'adwuma yɛ biribiara nkakrakra. Ɔbaa yi ama no agyae aduro no a ɔnom no nom, ɛna yareɛ no asan aba. Nti yareɛ no asan aba no, me nso menhwɛ sɛ me ba no ɔnyɛ ayi. Ɛna wato ne dan mu, ɛna ɔde ne nam asɔfoɔ so de gye sika sɛ me menhwɛ akwaraa no. Nti ɔnam asɔfoɔ so, deɛ ɔyɛ a na wɔn ama no sika kakra, ɛno na ɔde didi. Ɛna me mabɛfa abɔfra no asan de no akɔto hɔ a mensan bɔ ho ka. Ɛno na ɔse ɔnte aseɛ, kyenkyene a menkɔfa abɔfra no mmra. Abɔfra no nso, wode no kɔ a, dɔktafoɔ nyi no a, wobɛyɛ dɛn de abɔfra no aba? Bisa no sɛ ɔno a ɔte hɔ no, ɔnkɔɔ hɔ baako anaasɛ mmienu a, ɔnte apɔ nti dɔktafoɔ no amfa no ama no. Na kyenkyene a ɔse menkɔfa no mmra no, na kyerɛ sɛ menkɔfa abɔfra no mmra na abɔfra no nsɛe anaa? Ahu? Mommisa me saa question no ma me. Sɛ menkɔfa abɔfra no mmra na abɔfra no ɔnsɛe anaa? Ɛnneɛ Akoma FM foɔ motie me? Hello? Hello? Nyankopɔn ala ne sɛ ne ma meyɛ na ma agya dɔ no ma mefa ma ndɔ basɛ ma me. Ma madam wonhia a ma menkɔyɛ m'adwuma o. Na waka ma. Ma dabi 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 adwoa. Ah wosi mi na ma ma gya duro nom. Na meka no wonhia a ma menkɔ nkɔyɛ m'adwuma. Mepa kyɛw paa ma me ne me nkɔmɔ ɛnyɛ saa deɛ no Mister Annan metie wo. Ahu nti asɛm no sɛn na meka kɔduruiɛ. Waka akɔduru baabi a ɔba no woka sɛ. Sɛn na meka kɔduruiɛ. Hello Mister Annan. Yes. Woka sɛ ɔmaame na ɛmaa no gyae aduro nom ne ade. Ɛhɛ, ɔmaame no ma no gyae aduro no nom, ɛna ɔde no nam asɔfoɔ so, ɛna ɔde abɔfra no gye sika. Ɔkɔ a na wɔn ama no kakra, ɛyɛ abɔfra yi ho yɛ mmɔbɔ o, na wɔn ama no kakra, abɔfra yi yɛ mmɔbɔ o. Ɛho, ɛna masan abɛfa no akɔto hɔ a yɛrehwɛ asa no yareɛ. Ɔsi kyenkyena a menkɔfa no mmra. Na ɔno ankasa bisa no se, ɔkɔɔ hɔ no a dɔkta nyii no no, adɛn na wamfa no amma? Wode oyarefoɔ kɔ dɔkta, na sɛ dɔkta nyii no a, na watam yarefoɔ no na wasan de no aba. Ɛbɛyɛ dɛn na ayie? Na wopɛ no ayaresa anaasɛ wopɛ no sɛeɛ? Nti maame, nkyerɛmu a ɛwɔ hɔ ara ne sɛ abɔfra no, dɔktafoɔ nyii no, ɛno nti na memfaa no mmaeɛ no. Because ɛhɔ no ɛnyɛ resting place sɛ obi bɛkɔ akɔdwodwo ne ho wɔ hɔ. Ayaresabea hɔ no, obiara ne hɔ ɔkɔ kɔdwodwo ne ho wɔ hɔ. Yo, Mister Anane, ɛyɛ na wotaa kɔ hɔ de w'ani kɔhwɛ no sɛdeɛ n'apɔmuden no esi kɔ ne ade? Ae, mekɔ hɔ, me mma no nso kɔ hɔ, yɛne no kasa da biara. Me ne wo kasa yi, ɛnora me ne no kasa, ɛnɛ 3 days me ne no akasa. Nti Nti sɛ ɛna no a ɔka saa wokɔɔyɛ no, the last time koraa a wokɔɔyɛ no, wo ne ne nkɔmmɔdiem anaasɛ sese wofrɛ no wɔ phone so a wo ne ne nkɔmmɔdiem no wohwɛ a sese n'adwene no ɛrekɔ sɛn? Ɛɛ sesei deɛ, sesei deɛ ɛyɛ, ɛyɛ, Yo, sesei deɛ. na ɔmaame yi ka sɛ ɛm na sɛ ne ba no Wɔkɔɔeɛ baeɛ na asɛ waba normal maa no de no kɔtoo adwuma mu koraa nti da ko wɔde na wɔwɔ dɛm ɛna wɔse wɔkɔ akɔdi dwa aba ɔbaeɛ no na moatam no de no kɔ. Mepakye wo sɛ ne yadeɛ no baa ya no ɔyɛ kekakeka anaasɛ no wayɛ din wɔ dɛm sɛdeɛ ne ɔmaame reka yi? Oh wei no ɛnyɛ sɛ Ɔyare sɛ ayi mede no kɔe ma ne te apɔ a radio station wakɔ wakɔyɛ ayi wakɔ radio school koraa awie ɛne ɔsompa kɔyɛ adwuma sisi a me ne wo kasa yi na ɔyɛ adwuma ɛwɔ Ghanaman ɛna maame no ayɛ ama no agya aduro no nom ana yareɛ no asan aba afa ne tirim na yareɛ no asan aba meaning maame no ma ne tuu kwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛgyae aduro no nom. Ɔma no kɔtenaa bogɔ so a wɔankra me koraa. Nti nti metee ne kasaa no, me me ba no ne kasaa na mede tie no. Metee sɛ me ne no rekasa na mesɛ ade baabi a wakɔdi no na ɔsɛ ae. Na sɛ ɛwɔ sɛ ɔkasaa no asesa, ɔkasaa no asɛe. Nti memaa no sika ma no baeɛ. Ɛyɛ a momfrɛ me mma no ɛni ada ma me mma no nka nkyerɛ mo. Memaa me ade baeɛ no na kyerɛ sɛ ne kasaa no asan ayɛ basabasa. Ahu. Nti ɛhɔ ara na wɔsan de no kɔtoo Asuofia hospital. Na ɛwɔ sɛ mekɔ kɔpɛ sika ma yɛde hwɛ n'ayaresa. Nti yɛfiri Asuofia no, ɛna ɔde no ahyɛ dan mu, ɛna ɔde ayi asɔfoɔ oil ne ayi abibiduro de yɛ no wɔ dan mu a ɔma no mpue. Nti mebaeɛ na meka kyerɛ me mma no sɛ mepɛ sɛ mede no kɔ baabi a mede no kɔeɛ ma ne ho tɔɔ no no. Ɛna ampa ara nkwadaa no kɔyii no baeɛ a mede no kɔeɛ o. Nti nyɛ sɛ ebi a ya magye na na maame obi a nneɛma yɛ normal wode no kɔeɛ a na wɔn agye no ato hɔ. Woahu bi da? Anaa wo wate bi da ɛwɔ Ghana ha? Nti na deɛ ɛwɔ hɔ no. Na sesei ɛm ɛdeɛn na ɛha wo ba yi maame? Ɛm ɔno nso ne kekakeka yi startee wɔ berɛ a na wo ba no yare anaa problem bi wɔ hɔ dada? Ɔno deɛ n'awareɛ ɔno ara na ɔgyaa n'awareɛ na saa afa ne tirim o sɛ ɔreyɛ abɔ dam o obi ntumi nhunu. Awareɛ firi sɛ ɔgyaa n'awareɛ no ana ayɛ kekakeka saa. Wonnye nni sɛ ne ba yi, ne babaa baako pɛ, na yadeɛ bi sɛ yɛato no kwan mu mpofiri mu no, ɛno na ebia ama no reteetee ha Ɛnyɛ anaa? ɛno biara, yareɛ no sɛ 2020 up to 2026, na anka ɛberɛ a ɛyɛ 2020 na yareɛ no ɛbaeɛ a ɔkɔɔ kurom a yɛgyina ne ho ho sikasɛeɛ, bisa no sɛ ɔno sikasɛeɛ na ɔtuaeɛ, ɔtua bi, ne nyinaa ɛnam me so. Na wei nyinaa me koraa po manyɛ ayi, wo wo na wobɛyɛ kekakeka. Wo ne sɛn na ɛwɔ mu a ɛno nti ɔma no ayɛ kekakeka. Aduro sɛn na watɔ? Ɛyi sɛ ɔsɛ radio school Hospital na bill bɛn na radio ɔyɛɛ? radio school yi a woka nyinaa sɛ ɔsɛ ɔno ani sika na ɔde ne bɛɛ kɔto mu o. Wabɔ ne dam, ka kyerɛ no sɛ wabɔ ne dam. Ɔno sika bɛn na ɔde ahwɛ abɔfra no? Ɔno akora no deɛn na ɔde ayɛ ama no? Sɛ maame, sɛ ɔgyina hɔ keka saa nkwansɛm no a, ɔno sika bɛn na ɔno watua adwuma bɛn na ɔyɛ wayi wo nkonkuroma mmiɛnsa na ɛso na wode kɔ ayi no a wadidie mu koraa no ɛso adidie na ɔde bi akɔ deɛ bɛn deɛ bɛn. Na ɔsɛ ɔbaa yi yɛne no di nkɔmmɔ ɔse wowaree no mfe mowareyɛ mfe 23 ni 27 27 years menye nni sɛ na ɔte sɛ nea ɔteɛ yi. Nka montumi nware 27 years. Ooh, yɛntumi nware biem. Dabi, mekyerɛ sɛ, menka sɛ ware biem o. Mekyerɛ sɛ sɛ na ɔte sɛ yi ara bere a mowareyɛ no a, nka montumi nware 27 years. Ɛdeɛn na ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu? Ano ara n'asɛm, obi nnim. Ano ara n'asɛm. Anaa na ateetee no wɔ awadeɛ no mu na ebia ɔde mu adwendwen. Maame sɛ ɔso wɔnwale biem maame ɔso wɔnwale biem mahwɛ ne mma deɛ ɛno deɛ ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Ɛdeɛ na esi yɛ a na ɔso ɔnware biem o. Menim deɛ esi yɛ. Wammɔ no. Ɔno ara na ɔso ɔnwale biem. Because aware a ɔka no wɔse woyɛ mason ni bi a ɔmo ne nnɛ kɔ wɔte mortar wɔsoa concrete wotwa blocks woyi na wɔpagya ne ade. Bisa no sɛ saa ade no a ɔyɛ no ɔyɛ kyɛ da bɛn na ɔkɔ adwuma a yɛntua ne ka? Dabi sɛneɛ ɛno deɛ mete ase mu yɛ mason dabi ɔnka sɛ wontua ne ka Mr. Anane tie Mr. Anane tie ɔnka sɛ wontua ne ka o wanka sɛ wontua ne ka but mekyerɛ sɛ ɔn sɛ saa adwuma bi sei no mostly yɛ ana ɛnyɛ mmaa adwuma yɛhu ne sɛ mmarima adwuma nti ɔbaa ebi a ɔbɛku ne ho ne ne kunu ayɛ adwuma bi sei no si yɛtua ne ka o si yɛntua ne ka o ɛnɔɔso So ɔte aseɛ? Nti sɛ ɔbaa bi yɛ saa a, na kyerɛ sɛ wɔdɔ ne kunu, dɔ n'abusua, dɔ n'awareɛ. Enti na mebisa Ɔnnɔ sɛ. ne kunu, ɔnnɔ n'abusua, Ah. ɔnnɔ ne mma, ɔnnɔ ɔnnɔ Na. obiara. Ɛyɛ ne ɛyɛ n'ani ɛyɛ ne berɛ a na ɛwɔ ne so. Ɔbaa me ne wo kɔ adwuma, mefaa no sɛ m'adamfo, mefaa no sɛ me nua, mefaa no sɛ m'adeɛ nyinaa na na me ne no nam. Ɛsiane sɛ meyɛ mason nti, mefa mmarima no a, na mahyɛ da de no ahyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahoɔden adwuma no a ɛwɔ mu no, mmarima no bɛyɛ, na ɔno ɔbaa no, ɔtete, wɔtete soa no. Na Kumasi ha, mmaa dodoɔ a ɛdi dwa wɔ Central Market ne Race Course ne adeɛ no, kane no, yɛn nyinaa no, yɛ concrete na na yɛsoa. na kyerɛ sɛ Ɛyɛ a ne nyinaa bisa, kɔkɔ wie ɛyɛ sɛ a wodeɛ yɛ ɛnyɛ sɛ ma wo mebisa ma wo menim ayifoɔ no bi nyɛ investigation mepakyɛw ɛmusa menim mmaa ɛnyɛ dodoɔ no ɛnyɛ ara ɛnyɛ concrete ne mortar mortar na wɔn soaeɛ a ɛnɛ wɔn de anya wɔn dwetire nti no ɔno no ɔyɛɛ saa de no wabere koro a ɔgye ne sika po ansa na matua ayifoɔ ka ate. No, Menim, no, ɔnyɛ ɛnyɛ nipa afei na a. mekɔ yɛ ho investigations, menim saa deɛ wei a Ɛhaa. woka nyinaa, but me, deɛ mepa kyerɛ ne Mhm. sɛ awareɛ no, moabrɛ ara kɔ mo anim nti ɛyɛ dɛn because ɔbaa no rekasa no wɔse Ɔse ɛboɔ, wɔnwale wo biem, bo no, ana ɛna me nso n'anim, ɔ ɔse wɔnwale biem, ɔkɔfaa ne wate, sɔfoɔ bae, mepatwe wɔ sɛ sɛ ɔse awareɛ wɔnwale. no, mokɔ hyia yɛ a moguu no na ɛnya bɛn fie Maame sɛn? nkɔ awaleɛ so, na awaleɛ no, awaleɛ agu bɛyɛ sɛ 4 years. Bimbo awaleɛ deɛ nkɔ hɔ ɔse ɔnware biem nawareɛ agu ana meyɛ ba no ho asɛm ana yɛka abɔfra no ɔde no ahyɛ dan mu ɔpɛ sɛ ɔsɛe me nso memma abɔfra no nsɛe sɛ meyɛ bɛrima bi a na nka deɛ wɔyɛ no ka abɔfra no ka magya n'akyi dini sɛ meyɛ bɛrima bi a wo fa ne sɛ wo ɔbaa yi wo akosua wo na ɔba yare ana ɔhyɛ dan mu. na yareɛ no yɛ kɛse na wo kunu aba bɛfa no sɛ wɔrekɔ akɔsa abɔfra no yare a, nka wo nka ɛnyɛ wo Ɛbu dan n'ani ɔbaa wodi kii ma no anka ɔmu ɔmu Na mi mi kɔ di job mi ni fie na bàtà ma mi mla. Ɔbaa wodi kii ma no Na mi anka sɛ mi ɔbɛbu ni dan no fie. ɛnyɛ mo nyinaa mo ba Sɛ mi mo kɔ di. nyinaa mo ba na so ɔyare na sɛ Ma kɔ ɔba so no wode ne hyɛ mi dɛm ni fie ɔsɛ o yɛ dɛn mi ni fie keka keka saa mi sɛ na mi ɛha kɔ di adwene job a. ɛ Sɛ me Dabi sɛ ɔwɔ yɛ nɔmba. meba o dabi meba dabi meba ɛnfa wo ne deɛ ɔne ne yere Sɛ tia ɔne hɔ obi ani fie hɔ. Wo akora a wɔyɛ adeɛ woato ne kunu Wada obi ani fie. sɛ wɔbɛkɔ toilet so wɔbɛdwo nso so wɔbɛyɛ Wada mi ma ne da dɛn wada sɛn mi kɔ ma nkyɛn o. woalɔke dɔ Ma kɔ so mi enti sɛ kɔ tɔ bɔɔde meba aba. sɛ egya tɔɔ hɔ a ɛna akora no nso sɛdeɛ ɛsɔ sɛdeɛ ɛnyɛ ado wonim sɛ seesei no n'adwene mu no ɛnkɔ yie na wode no rehyɛ dan mu na woato ne pono mu. Ma kɔ so ma nkɔ akyire o ma nkɔ akyire mi ba ma nkɔ akyire o mi tɔ bɔɔde kakra mi dɛ mi bɔ pisi mi ma nkɔ akyire sɛ mi nso ma to ne dɛm. Enti Ma wo ni ne meba ma ni 5 minutes sɛ kɔ mi bɛrima ba no wo yɛ. ne ne gya awadeɛ Ɔno ɔdi hɔ o. meba Báwo ni kɔ bɛ fie kɔ wɔn kyerɛ mi. sister wo ne ne gya awadeɛ so wakɔ ware foforɔ so Ɛna mi wakɔ gya mo ware bi. foforɔ ɛnk wo mo ba akora a wo ne ne woo no ɛna ɛyɛ adeɛ Marcus, ɛna sɛ wɔbɛfa mekɔ no akɔ mankɔkyɛ hospital ɔnyɛ dɛn na makɔ so na nyamotɛ ma me na mekɔtɔ bɔdeɛ ebia ma na me sɛ ɔne mmra to me ba wɔnim wɔ ebia wɔne ne wo ka no nso bɔkɔɔ nso a ebia na wontie ma Marcus me ma no kora ne ma de kɔ hospital me ma mpanyinfoɔ no ɔno ma de kɔ hospital baeɛ ɔmo nti me ma mpanyinfoɔ ɔmo da ani a ɔmo nso di ani Seesei a berɛ a ɔho wokɔɔ hospital hɔ ɛyɛ ankafo hɔ sɛ wokɔ akɔyi akwadaa yi na ne ho atɔ no a sɛ nka ɛ doctors no akora ɛwɔ me hɔ ma no nkasi mekɔ yi bɛdischarge no no ma oh ma ma yɛ me nkasi wankɔ mekɔ yi no akɔfa no a wode daabi ne a kɔ Marcus ma nkasi mekɔ yi no meba wankɔfa no a ɔde ne kɔ ɔmo ka kyerɛ sɛ wonim na sɛ ɔde akora no pie a daabi ɔmo na frɛ me se ɔmo na frɛ me se me ma fa akɔyɛ me se nyɛ na me ba me Dɔktani na fa bɛn na ɛbɛfrɛ wo ka oh kyerɛ sɛ Marcus meba? Dɔktani bɛn na ɛbɛka kyerɛ wo sɛ wo ba no ne ho atɔ no yɛ discharge no bra bɛfa no? Marcus Nurse Mr. wobɛso Akora yɛ nɛ a wokɔ akɔfa ne yɛka dɔkta ne sɛ ne wɔnim hɔ na ade ne pii a dɔkta na nɔpa no na ɔne hɔ mepakyɛ wɔni hɔ a deɛ wɔn hande over ama no no wɔnim sɛ Marcus ɔso bɛsi na ano yɛmfa na akora ɔde ne ti misa yɛ ne ne no awɔ a ɔne me ka me dia so yɛmfa akora ne misa ne akora no wɔnkura phone wɔ hɔ ɔ sɛ phone number na ɔde bɛɛ me wɔ ha ɛ number no ɛnyɛ ɔno ara ne personal phone ɛyɛ office Enti nyɛ ade a wofrɛ no anaa akosi ne soɔ, nka ɛbɛfrɛ no. Ɛyɛ office na line nti wobɛfrɛ obi na ɛbɛfa no maakɔ akɔfrɛ su no ɔkɔ ɛboso mmienu ni Enti, menkɔɔ hɔ enti mensii meba. hɔ metem baabi Enti seesei wo ba no ɔmmra fie? Ae. Sɛ ne ho atɔ no o, sɛ ne ho Ah, ntɔ no ah, o, ɔmmra ɔmmra mmɛyɛ wo dɛn? mede no kɔ anka ayi tafo gyi ɛhɔ na wɔhyɛɛ me Hospital biara nyɛ hospital. daabi ɔhɔ deɛ sɛ hɔ de bia ntumi kɔhwɛ ɛfiri sɛ mede kɔto ɔboso Okay. mmienu ɔma kɔ Um, maako Marcus, maako yo, Mr. Anane. Marcus, Marcus, Mr. Anane, metie o. Meboakye o. Akora no nyɛ wo nkoa wo deɛ ɛna o. mesi megye mekɔ Akora no yɛ mo mmienu nyinaa mo bɔ o. mate Wo ɔde ne ɔgyina hɔ bɛrima ne ba. mate ɔgyina hɔ na mmom dadeɛ no mede kɔ Ɛmɛ gyina ba so no hɔ. ɔnye me sika Mr. ma de Anane ei. Na yes. Wɔse ɛberɛ a moware no, um, wokaa sɛ ɔnyɛ um, woyɛ container de maa no. Ɛna saa berɛ no na wonwiei nti ɔno ara na de ne sika kɔtɔɔ nadeɛ ɛna wɔde ba bɛguu soɔ. Nanso kɔwie akyire no, wɔtɔɔ ne nnadeɛ no a wɔde guu soɔ no ne container no nyinaa di. Ne nnadeɛ no sika no wɔamfa amma no. Ɛno na Ka ɔse kyerɛ no yɛmma no. se, sɛ ɔse mede ne ka a, ɔnku me ntwene. Ka kyerɛ no, ka tiatiatia saa Dabi, no kyerɛ no. ɛnyɛ ɔno na ɛne wo di nkɔmmɔ. Mister Anane, sɛ woka wei a woretu fon de ama me. Because ɛnyɛ ɔbaa no Oh, na ɛka, sɛ, dabi, dabi, me ba. ɛ, Ɛnyɛ ɛ, ɔbaa no na ɛka saa asɛm wei kyerɛ woɔ, me na meka kyerɛ woɔ. Nti woka wei a woatu fon ama me. Me nso na asɛm me, wɔ, me, asɛm yi a sei, me ebia nkyerɛ sɛ, dabi Mr. menni Anane ne ka. dabi Mr. Anane yɛn kasa saa ebia o maakɔ ɛnte saa ɛnadeɛ no wantɔ angu so anaa mmea me sika koraa na mede tɔ guu soɔ enti sɛ ɔka sɛ ɔna tɔ guu so mefa ne sika ma no a ɔboa but sɛ woka O, kyerɛ me ɔdeɛ sɛ mede sɛ ne ka yare a, wotu ɔnku me foɔ ntwentwene. o wɔ Mr. Anane Ɔnku me wofi ntwentwene. w'anum Because a ɔno w'anum mmom na asɛm bi ɔsan nyɛ de dɛ ne ka wɔ saa nnadeɛ no ho. Ɛnyɛ ne sika na ɔde tɔɔ nnadeɛ no Ɔno guu na so. ɔsan de ne ka wɔ saa nnadeɛ no Ah, ho. mebisa sɛ ɛnyɛ ne sika na ɔde tɔɔ nnadeɛ no guu so anaa? Wei yɛ Ɛnyɛ ne question. sika, ɛyɛ mea me sika. Maame, ɔso ɔno ara ne sika. Ɔboa ɔma me sika se memfa nni dwa, memfa ntɔ, memfa nni dwa na mfasoɔ mbɛyɛ didi, ɛde didi. Saa sika no ɔsɛ ɔde ate dadeɛ no. Mister Nane, wote nea Ae, wɔka mede no? a, ae, mede ate dadeɛ no. Me ara na mama wo sika sɛ Ah, kɔdi dwa. na Ana sika ɛyɛ dwa no ah, nkɔ yie, nti me, me se wode atɔ no adeɛ a, mede ate. ah, Asɛm biara nni. na sika a wode ama ɔbaa sɛ dwetire no ɔmfa nni dwa no, Ae, sɛ, ɛna sɛ sɛ ɔde wo, ɔde bi na, ayɛ wo adwuma na mama a, wo adeɛ. aha, Mama wo adeɛ. aha. Na me sɛ fa yɛ sei. Na sɛ adeɛ no, wode ayɛ ade foforɔ a, na me se. Wo sɛ wogye ho sika na mesɛ memfa mede ate a mene ho sika oh, bia mede ate. Saa bere yi a wode sika no mepatwo sika meba Mr. Nane sika no wode maa no no ɔde yɛ adwuma ɛna so mfasoɔ na ɔde tɔɔ nadeɛ no anaa sika bɔte no Daabi wamfa anyɛ adwuma sika no ara na ɔde kɔtɔɔ nadeɛ. Basa still sika no ɔde maa no nti saa bere na nyɛ ɔde abiem. Sika a wode ama no saa bere na nyɛ ɔde abiem. Kaprɛ ne nfa ma no. Ɛna dabi ɛneɛ na biribi wɔ hɔ because woa na wayɛ container de ama ɔbaa woa na woyɛ maa no. Manyɛ container no ama no. Container no manyɛ ama no. Na neɛ yɛ dɛ na ɔno ɔde ne sika kɔtɔ. Woyɛ maa hwan? Manyɛ container no ama no. Woyɛ maa hwan? Meyɛ container no se meyɛ container no se nka me ne no mmienu ana nka yɛbɛkyim na nka mama no half. Container no na ɛso na nka mama no half na nka me nso mafa half. Kan container no na ɛwɔ Asaman Nkramofoɔ plot so. Ɔkɔgye dii Nkramofoɔ no atɛm ma wɔn se mentu container no mfiri hɔ. Enti wɔn kaa mentu. Afei wɔn se eh, month biara wɔn bɛgye me 6 million. Mefa no sɛ eh, month biara 600. Na me se mennya. Ɛna wɔkɔgye dii wɔn atɛm ɛyɛ ayi nti no nneɛma a na ɛwɔ container no mu no koraa no ɔno ara na ɛsesaa n'adeɛ firi mu because na nkurɔfoɔ no wɔn ma yɛntena container no mu. Enti ɛbaa saa no, ana wɔreba abɛyɛ gutters no, afei wɔhyɛɛ me ketee sɛ wɔde machine no resɛe container no. Me nso, menni baabiara a mede rekɔsi. Ana agya, obi domfoɔ, container nka ɛwɔ sɛ metumi tɔn no bɛyɛ 100 million no, metɔn no 30 million. Enti, aha, enti o, enti sɛdeɛ Metɔn no ɛteɛ bia, 30 million. enti Mede Mister maa nipa Nani, korɔ no ara, nkramofoɔ no enti penee ma adɛn me na sika firi wotɔɔeɛ hɔ no, nom a. woamfa wɔn nso ka a wɔbɔɔe wɔ ho no a ne deɛ ama no? Ɛka no, me me na mama wo sika se Ah, na nka dabi. fa yɛ saa Ɛhɔ ade no yi. deɛ Mister Nani, Ana woamfa dabi, anyɛ dabi, na wode dabi. akɔyɛ wei? Mister Nani, Me na sika sɛ, na na ahyeɛ. sɛ, eh, Mfasoɔ ama me sika no so. Nti no, asɛm de ah, n'asɛm dabi, kɔ. Mister Nani, wokasa no wasisi no. Ɛno Ɛne deɛ, ɛne na ɛno deɛ masisi no. ɛyɛ Me asisie, ɛnyɛ me saa deɛ no container mu. me ara me Mister container. Nani, dabi, wo, wo, na mo wadeɛ o. Ɛno nti nyɛ wo wo Nti containers. deɛ Saa berɛ na yɛware moyɛ o. awaafoɔ. Dabi Ɛyɛ dabi mo dabi. dea. Ah, me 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 na mama wo sika. Ah, Na wama ne si container fa dabi kɔyɛ na me na wo sɛ woate dabi sika misa no na mu ne bɛyɛ sɛ na sɛ 200 ɛna na ɔde de akɔ akɔyɛ akɔyɛ adeɛ na ɛnyɛ ɔdea na dabi ɛnyɛ ɔdea biem ɛyɛ sika mea no me wodi sika ama no ɛnyɛ mema wo wadeɛ dea a biem mɛtumi agye m'adeɛ ah wanka me na nkyɛn mama sɛ wadeɛ dabi megye wanka m'adeɛ nkyɛn a sɛ ɛno nso misa nti na wonte ne sɛ wonte sɛ awarefo ee obi ama ne ɛnyɛ yere saa sika sɛ ɔmpɛ ne gya wagye ne sika esi wonte dɛn bi na da ɔkɔgye wo sika wonte esi bi da because saa abira no nso ebia na wafa sɛ sika no so ankɔyɛ container no ae sika ebia no na nneɛma ɛsɛe. Ɛna ɔbaa wɔde akɔ akɔyɛ na Nyame adom ase Maame matɔn a maame awadeɛ no nso anyɛ yie Marcus ɛna Mr Marcus Mr Anane ei Mr Anane Marcus Mr mekɔyɛ Anane adwuma Mr mesrɛ Anane mekɔyɛ ɛnyɛ adwuma saa deɛ no wokasa ma ɛyɛ de kye Mr Anane ɛyɛ ɛyɛ seɛ ɔbaa a wo ne no atena memfa ma 27 no years nti manka ɔbaa a wo ne no woka atena ma de kye kora 27 years menim sɛdeɛ wayɛ mm, w'adwene saa na wayɛ w'adwene ma menim mayɛ Mr dadadada Anane menim wo mfie a wanya Ba menim sɛ sɛdeɛ wayɛ Meyɛ w'adwene obi a no, m'ani afi. menim Meyɛ sɛ, obi a m'ani mɛpɛ sɛ afi mete pɔ. wo kasa a menim. Menim sɛ sɛdeɛ wasi ayɛ w'adwene, saa na wayɛ w'adwene. Mister Ananiae, wo deɛ ma table no ntɛne, na nka fa ho hyɛ ɔbaa yi shoes mu. Nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ a wantoto no yie, nneɛma bi wɔ hɔ a wanyɛ no yie, yɛafoa no so wɔ hɔ. But baabi a mo, mo, moatena abɛduru, moawadeɛ aba abɛduru, na nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ woyɛ ma no a, ɛmfa biribi nnyina so nka sɛ nka nkyerɛ sɛ menyɛ mma wo Maame, because meba o meba maame, sɛ na ɔyɛ maame ɔbaa nkasa, maame nso bɔdamfoɔ menkasa koraa no bi, a maame.